The Santi Nikaska 50 series. Aya Canadian and Pumahenu. One son and an ammonia. Na Monfrancha Papa Botom, do Quamwa, the Risika, the Aya. Miss one of Casabushia, Nami Shiramo, Yadamo Atepa, Nami Shiramo. Show, and I had a wasi papa. Show that you made in on your twas on a busia, a jump for a dofonom. A movie bentabeka and sat Yadamasi papa. Show, Yanni about my papa and this she and dofo young crew. Ayo nyame pa. Yabako ye new food some. Our Methodist as a fumu. If you just Methodist. 8:30 pepe near the Adjei A.K.A. It is a over the Albeye. At the Adjei A.K.A Akwamuhene and Brenaso. Na yesrese se wonko hwe ene ni ndin kraya akwanya abetoho bomodin ye papa da mensa ni faso soro ho ukwa fefefe dia opesa woni nika bia obetumi ne naka Adjei A.K.A Akwamuhene show edamase ne yakoso esiedie na ne yegeno isiedie bomodin yawa ha onti ne yawa ha yenim se yenti so no waba enti wonsom ene nipa ene ayami o ochena ebeye wo sa owo ayenkojankoja ene na dumiso mandwen se wa achi ochena na esi wa bobo ano oye man woye mawo sana obroni try or say give unto others as you want others to give unto you dia woya mobi no eno so no wohwe na wonso mreso a won aye e dia mawo na me wie ni sa na yesi ya twem mo isiedie bomoden akonya abase oba be kire wo do dia wo adigya yam papa kwan Ajapi, papi, sa ena dodo no frɛ no. Na so din aba amansan nimpa Akwamuhene. Jo. Enti yama mu nyina akwa aba. Momode ya twem ye wa ha. Anche said the midi kankan na anche ye de akra ewekɔ Methodist asafumu. Akwakoye awufusom de amano. Enti akwanya na ani obomoden na benyen. Aha. Na betre odo edema akra ene abusia akra na abusia etwemo jo etwemo yem papa de yem ye papa oye japa Adjei omfra no mpoye no na oba said the midi kankan no no kware trodo onkan po na oye nti yesre mo betre modo esiedie ene ye twen show so akwenya mpa se afei ena wa benya bomoden oni akra ending cry abomoden na frosoro ho mae akra eda nimpam na bomoden na oni nikodin kra oye sanso ma remfi okọ ni nche no na wa kire wo do oba ye beka no fefefe de ama wo asiedie no ye twen oni ni din kra o oni ni din kra bomoden na ben wa ha akwenya aba ede ama wo
Akwenya aba. Akwenya aba. Show. Sir. Akwenya aba. Yes, right. Said American no owo ayenkoja. Ene ya obi ochina ebeye obi foforo. Said yatibia owo de napakan ebesi waboa no a oyɛ den. Nti wanya ba ha de ayisi de ade beja agya kwan na ode aba fefefe ofeso na yakade ama na yesre sa ona agya endi nkra ya obetumi ne nakwa di nkra yo Papa P A.K.A Akwamuhene Adjei nimpa ofro soro ho a owo honom yo ona ni nkodi nkra ne samu no de ade beboa abusua de agya P kwan no na ode aba ha ama yen oni mama mra ontoto amamre yedamasi papa nyame nhyiram no watwe impa mu no yede agya ebekọ yo Methodist asafo mu ni yakọ peno osom ewo ho enu achi no ni akọpẹ baabi akwa yede akwa ba akọto baabi ye nti emre no kwa na ekọ ti se oteme ne na ombeye wayede ombekire odo esiedie omfa mma ya bomodin na benye wa ha bomodin na benye yeda wase yenu aberma yan papa yan deshina obeye dodo omfre no kra no adu ho yo yeda masi papa na yeto nsa de fremu yeda masi yo na se afi ena oba ye mo wakwa aba ye papa ye mo wakwa aba santin ato echi anyina ye mo wakwa aba sa okona busia ene ye agya P obusia edamasi ye papa edamasi na me koso ka enche yede agya ebeko Methodist asorifi ni akọpẹ niwu fosom ede amanno nti safe ene waba ye mo wakọ waba nso anu abomode no wabekire wodo eyisiede de ade beja agya kwan na ode aba fefefe wonsom se ni nipa wonsom se ade to wani na obi ambejamwa yaw na se ade to wani na wo se adofonom aba eno kire abraba obeboy wa asase so se ade to wani na wo se de nipa adofonom ajamfo eba bejamwa eno kire odo a na wo de manipa wa asase so yo ya papa de oye different kwa odemu fua onkan kra na oye yo benfo nananum onkan kra na yan papa odi jumadi ade mao
ana waka asɛm bi ato ɔse sɛdeɛ wobɛyɛ ama obi no saa nso na nso edu so a wɔbɛyɛ de ama wo. And I say, sure. Nana yamakwaba ye papa yamakwaba sa said Yamidi can kind on what train pay mu pepe na yama akraso yo ya the neck Methodist sorry fee akoye ni wufusom fe yewia ne akopɛ no krabre bana be chodo akra obeya ma yi papa Adjei A.K.A Akwamuhene ena de papa no da hoyo said ya uhuno no ochina na eye won so yeto nsafrao baby a wo bia bomoden yo ma we si de embra daudi da eja kwan daudi jano kwan bia bomoden na fa ben wa ha yo yeah that one see papa yeah that one see Shoo, yamama kwaba. Say afe ena oba na watemene ya. Ene nyame pa ye be pe ye nua berma ye papa ye nde hyi ye nkunu ye ndofo. Papa P. Mr. Peter Adjei. Eno ni antun krao. Ti bomode na be kire odo. Etwa djumede no so. Yo, nana no madawro ma mo fa mo aso anfami. Me dia ha mama ni nyame che, ame nyame che. Aya opani ya frimpo a wada ne ba bi ko ne ba. Wo sen ka sabrei, aka wonu anuanom dade asefo na ka sabrei. Aye nka ye wo mo dia. Nanso so, te se wo mnyira wu. Aka ma ni nyame che nko anti ma no so ba ya. Okuta 20 cities. Monye na mo fa nhye papa botom. Wodu kwa mu ade sika ye bia. Na ode aye. Mi so mu anam ka te ma ni nyame che. Yami shira opa yada wasi. Yo, nana no akwa na bushia e. Nana no mo adawro ma mo fa mo aso anfa mi. Mijira ha ma wa papa Esther. Ma me Esther ya ne kan. Aya nana kwa mhira dampa mu. Na yiri pani. Anna ma me Esther na hodo dono. Na so ma me sa hwe. Sabre anya ye kura. Papa waja me ma. Ati sabre me wododo me a masoma ama mabushia akọ ti sabre na nanom asenefo ana ekata kire na nanom akọ na bushia yi won ti sabre ya ante stata sabre ya ni wura dampa mu o ti hwe ni wura ama ne kwada samandaja wo ye nsa na ntwa yie ati bra ni wura frito ye ya na se me wododo me na so na nanom asenefo e mo kwa bo nwirai na mo kwa nwiri kente fa megu mi wura so ehwa na ma dimirika ana ekọ bo nwire anya kwanyuru kenta sabre ekuta yin ti sabre mami esta so okuta ni kente ni di yade bi adiwawu
yadeɛ bi adimawu kentani din no adutwa mo adabo fita ade bi die soja ana na ne sta na ni abre papa o tini show wadam ne patia wo wu atwede ba akonfo owu atwede ba akonfo adutwa mo watehwe na sade tie bia ne kuru opa life pa ti sabre ne yati ade aba no wo se sabre dubra mo pagya ni wura yi a mo fantina nkata ne so na mo fada ba onu nkuta ne no owura de opa life pa mi so mo anam tuma nesta oni na bushia wa wa ya ade wo ru ya wo tehwe ye ni mamamra na amamra so ya ntutu na asienti ne santi broni sasrada mamle sasa na na monye na mo fantu mo akonwa so na opani bi ba na mpota mbuta ne kwa so a mo de abusa kwa so mi so mo anam tuma nesta aseni abushia nya mi nhira mo pa mo ya ade mo akire wodo ya da mo ase ya afako ya train no ya na mo de ko sika na ba no adisiedia no an yegusuo no adisiedia no a kakra bi enso wusua ya keto a oba ya monyo ne santi de kuta wo bia fabeja yewura ya de nyina Mr. Adjei A.K.A ya sramo kakra bi ensa sabra na Akwamuhene da hoyi o mesra waduane ni na o mepesika bi ezro ho sabre anano paya monya na Akwamuhene monya ni show na onko aha ya da mo ase Show Amanda She. Shema munyina akwaba biom. Se afei ena oba yema akwaba. Baba deda nso a yema wonso akwaba. Yada wasiye papa. Si yehwa ene ampaye betwa ene sen yan ya de hye yan papa yan dofo yan kunu Adjei ahofe ene na wadan nani ahweban yi na sade ate no esese bibia se no watwempa mu pepepe ya de Accra ebeko Methodist Effiduase Methodist asafu show sade anana etutu baako mienu aye no esine nanso show esinana nanso ye papa na watweda no a na Adjei ne fans wa huna na wahu ye nua barma wahu ye papa ahofa de nyame de chair won o de chair ebusua no yo so woni Adjei ndi nkra ya bomode na fro so ho man Adjei so twen o yo safe na ba so ye mo akwaba ayise di na na Adjei o ye twen o enche emre nche da ni ho man enche inti wa ba men ka so me twen o aye kakra emre wo ho da bi no watwin pa ebu pepepe na ye ma akra so e de akọ Effiduase Methodist asafo ho ye akọ akọpẹ no wusum yesre ye twen mo asese adeto obi ani enye ono an oji sometimes baby aden ba akọtọ no ohia se obi ebeyi ade amma o sa akwa na busia o wo so su frem wo frem wo frem ebusia efrem sanso na yem papa showman me de din ana me de friend ye showman bibibia oba jumedi bia odi oto nsa friend na obeba abetai wa echi ne nsamu nso go iye papa ntini ye besrew se waba abusia se wo mamunyina akwa aba mejina abusia namu mamunyina akwa aba siedie mu an yewe enche yamobia akwa aba
One with BA aba yina yamakwaba BA fo yamakwaba pio. Aha sa Jessica oduni anum yina ohene mu yina Mose nimpon eda hon show. Aha sa show. Emrante na wa ba no won bibia ya pounds and dollars inte ya no one person wey you abonten. Aha I know one person wey you abonten. O ha won sa no oyi a wa hu akoma betu. Aha na minion mu so de wo be gina on chen na wan ye de obeya won go yo. Aha sa pio. Aha show. We de ni best ochodi ompon and na de be yanka fa chen kakra. Show and na de Adjei yasraw my America kakra. Show Abusia ajamfo adofonom said the midi kan emre no kwa na ko no watwe na abono no watwe pe mu pepepe e de akra ko awusie de na yeje yesre obi wo ha na waye krado so person de baba so otwen onim se emre wom da bi emre se de nimsa emre enhye de nimsa yesre ya twen mo ayisie de na ye twen no obi kra wo ha oba e bia oje egwa no ne rafi da bi ye kai wo ye nim se wo betumi afi ntini ye nso ye ba kai no bomoden na bra ye twen mo ayisie de na ye twen dia odi kwakọ ja kwan show obi no kana asem o se kakra bi ensa ketua bi ensa ensuo nketen na odi gu ankra mu a eye ma untumi mfa fuwa engum da bi o de be hyase afi baabi da obehu ana ayema enti se ya na ye bekọ no na yesra na yeto nsa frao say afa no aba udi asa nyina ketefo man na udi asa nyina na oba yo sa show na ya twemo ayise de na ya twen no aha enche yo ya ma mu ha de ye pe last minute show obeka so emre wom ma me ntwen kakra oh say emre wom 8:30 dia oh say emre wom da bi emre hye da nim sa wa ba bomoden na bra ba kire odo owo ye nkoja say da bi di kan no ene ye nua barma A.K.A Akwamuhene Papa P Adjei ena da famu ochina aye won so asese de oye ma onyonko no saa na wo beye ede amawo sa sabe empanyin manyimu okwase na ose wode binia ana wode menyonko na wonde me ukote se aboa bi da ana otu nia so na odi ni dem a men ka se sori won so ka se sori ewo yan so efise ugina ho no osori fini so a oba nchen osori fini so a oso no de ba nti dia wo se wo kan se sori fi yan so sa eisidia na ye twen ye hu se nsu na ni so wo fam show anche kwa Asante me beto aya ensofo aha wo baba ikire bombobre amamne na amamna kwan so ensofo ebeba yesra eniema na eba ensofo won bomode ni won di achi mayen yo ye pese ye hu won yesra mo ye papa
Mombe no fefe emre enshede ni wa mekai mo. No watching abo de dawo. No watching pe mu ape ye nche nti yesremo. Yo onia kakakra ma me. Yo sabre adesie dia no ani eguso ano. Adesie dia no a kakra bi enso. Besu sra ye keto abaye mo onyo. Ni senti kakra bi ekuta wo bia fabra ni enya na Akwamuhene akwan. Okwo ma no wo simprimo no. Aniama eba. Yo sabre atsoniama eba ya enche na okurani nso niama to aso. Sada busiapani kasa kira mu nie. Wasi anso niama ne ba ya okurani niama nso so na to aso sabre abra na so sabre na Akwamuhene odawa kakra bi na ye fra na ade no na abusiapani busa o wode da mu no ya wahin ti sabre obi a fa ne de mra emeja na Akwamuhene kwan na onko boko yasra mo kakra bi enso besu sra ya keto abaye mo nyo ti de akuta wo bia fa beja na kwan na onko ya da mo ase sabre ya ti asesa ne ho etu wa bata ho kohwe wa ho kohwe e bia sabre na Akwamuhene ya asesa ne ho ya tu ni prum sabre ya bie tu obia kwankwa ni bi wo bia kwankwa ya bia so wo bia na okwohwe ni bi sabre duani no kura wo se me kwankwa ni bi ati sa okunani wo bia nim kunani bia na yere no yin na ehwe kunani sa na tia wo bia na okwohwe ni bi ya da mo ase papa to ase okwohwe ni bia Yo said ya kan no emre enshede ni ho adofonom yesra mo ajamfo baby bia ofi awaba be kan nsa no e de otwede mpon e ma wakwa aba yesre ayisedin mu an ya twen yo sese ye nua barma ase ne ntare no de bai no opese mu hu bi owo mu colors na mpempren de wasesa ne ho ase so odi kan be hwe na bra be hwe no wasansesa ne ho nti bra be hwe no wo hwe ne sanso a na wa kire wo do na wa ka chense aja me ko na me de bibia akoma wo yenim se wo ko wakwanso yi wo be meeting nhyiamu beba udu ho asesa wa atare no ntama wo be fra no fra foforo no wo se wo ba asase so wo beba obra yo ne santi ansa na eja ebetumi akwakọ di se adwumadi agye se wo de aba na ye de ama no na o de kọ boboden na ben asiedi mu a na ye woi yo yanja Akwamuhene A.K.A ase na de odopia wo ma no no ene na kire mentwen da bi kire wo do asiedi de adokwakọja eja kwan na ye twen yo asiedi mu a na ye woi bomoden na be kire wo do ede ma ye nua barma emre enhyede nim ensonom yasre ya twen mo ya twen mo amamra kwanso momoden ya twen mo sa emre no kwa na ekọ emre entwen nipa emre entwen odasani biara uwo bibi ya ne ntam so na emre wo hoi enye onipa de emre ye onipa de o sa saye nanko owuo utumi di sika emanoma otwentwen na adwumadi so a nanka bi mu owi asa me ya sure senka obewu nka minje ndi se obewu da bi nanso owuo ede napakan besi wo abo anu a otwe na ode abesi wo otwe na ode abesi wo ne saa ne nti yanam baanu abien ade to we ani ana we ayi ama no anu nti no Nyankopɔn hwe ya na obo nsa abien ase baako ne benkum gware nifa na nifa nso agware benkum owode nti oye na sa ene eye yenu abarma yan papa yan de hye yan dofo yanku papa Peter Adjei A.K.A Akwamuhene
na oh wadan n'ani de ahwɛ ɔban yi bɔmɔden bɛkyerɛ wo dɔ yɛtwɛn wo asiedie ɛne yɛtwɛn yi bɛkyerɛ wo dɔ yɛtwɛn wo emre nhyɛ da ni ho emre nhyɛ da ni ho emre nhyɛ da ni ho yɛtwɛn wo yɛda wase yɛ papa yɛda wase adisiedi anoa ne egusuo no adisiedi anoa ne egusuo kakra bi enso ketua bi ekuta wo bia fa beja na Akwamuhene akwan aha sa yo sabre aya ansofo niama na sabre edi ahimu aha sofo niama nampwa mo ba aha ketefo mo kɔbɔ kakra ni wo akyi aha sabre sofo niama ana ebe ya na okunani nso de ato aso aha sabre ansofo niama ana edi ahimu ansofo niama ana aduru kwa mu a ebe aha sabre ketefo kodije ontata aha sabre sofo niama ana aduru hai aha sabre na Akwamuhene owo ani wo abedia no katachia no sabre nensenum niama na edi ahimu yi ana sofo wo mani abre papa ya ni abre tisa krodom ya si ai papa adianio ah papa one senu na afrafra sadia nyankwato afrafra so na patututui ana Akwamuhene no wada na ana asa na kwankran adia na anya otra bia ne o nane yedani o ye na Akwamuhene ana nenso no frafra sadia nyankwato afrafra so na patututui sabre ye senti hima one na akoko aso hima sabre na nanum adu ha nanum ahemfo na nanum ahema afo omadu ha aha sa yo sabre sofo niema ana adu hai ana na yema mopia aha sofo niema na adu hai ye awani wa bidie na Akwamuhene na ne wonse no frawo amani na ama na afrafra sadia nyankwato afrafra so na patututui bama ne wada bia nyani o bakatatie wada bia nyani o batwebu ahobo tutwe bama ne wada bia nyani ye nana ne afrafra sadia nyankwato afrafra so na patututui wonse no frawo nana wa anwoma ne mema ka bia nya amani bia nware ka bi so nya mema bia nware ye adia na efeseye aha ai sa ya damo ase ofone na ebere sa so I try to say Jumedia is being live our Saturday East TV into Mr. Sawa Bibia Uye Bia Bomade Nama Anyefe because I am live our Saturday East TV. Yes, to me our Facebook. I am live. The Ayaya Bia live. Wocha. It is Asana Osa San Anyefe. The only Yabia Jet Nanyefe.
na amanfo hu say Joe waye e ma na efe e da wase Adiaman Momra, Adiaman Momra, Montosa Bra, Mumedi and one actually. Aha, Momra. Aha, Sabre Niamakwa, Nadia Yamono, and so for Niama, and Nadia Himono, a chum set train. Aha, I'm from Montoso. Aha, sa, aha, sa, ko, aha, sa, aha. Yo, Nana Kwana Bushia, the Bushia, Nana Madaurman, what's your minute? I was in Pinanum, Ariniananum, Macanama, Sabre, Mijna Hama, Nana Kwamuhene, the Mamma Mammy and San one way renum, a mammy and new one mucronum. One say, Yadia A.K.A Wabom to Sapraya, the Pacho, Emma. A.K.A Wabom Sapraya, we back on the buo, now Kabama Emuanti. Yo, any dear Quanso Nananum, Mr. Money dear Akasa Nananum Akwana Bushia, Akwasimpi, Asari Nananum, any diem Ababa Frame Matatu, Asuna Ba, Asuna Ramprequa, Wajebi Nana, Ayanana, Ninsonum, and Ma, Ayan Mamma, Ayerenum. Amakunu womuna akaya nwa bom sa yafukuro made na nati ase wose abrecha wuo na se obewuo anso fue monka mo hummom se praye utu ba ko ebu aha anso fue ma yesitie ama wo ma sinim pon nana akwamuhene wode se konkono wo dansa so dudu obribire branchrobo Nane, they say, one in our do near a cosinina. Would Aya and so for no. Aya Bama Frank, Nayere Nana Dria, Banchrobo, Nayere Bama Tama, and also Nayere Mamma Sawa Brakatu, what Baby dear, one also Nikunu. Ni wura ni dabichi abrasa one powerful bracket one so ni kunu eya enipa numi anu wo maka ye ho aboma sabre wo mo se amamra ni amane ya meka bibi antre ya se ni mpon a Fred Bama Fred one so nei Bema was your man son our ham. I'm at Quadrufro. What dance also? Do a bribie, bench the boy. Aha, sir. Amania, Ayanana, Nensonum, Anatiasia, what woman ma. And so for say, Yania Taco, Yania Prene Papa, Any brain sojo,
Kamubenwu se emai ne memai wo mo ani abre papa. Yo, yes, say, baby, I'm Rosa Eviagu, Erian Bawado, Ayanana, Akwamuhene, Benchurabo, Neyere, Ayanema, Mammy Sawa, Ayay, Mammy Sawa, Blackatu, and now I. And then Mammy Sawa. Womu free adanse for mra. Aye womu mame. Ha nana ne ma. Womu mame. Aye obapa ise. Wani nana ni wobiemo nanso. Adia nana di achano esombo. Achani nipa emma. Nya mane mo emma papa bi. Enti obapa. Mami Mavis. Wabapa. Wase sanana wanware nana kura na nana ekwa ise wo mu jaya no no mu doya ho wo mu koye enua ba bia amrosa wi agu shampa woda anu nti nana ene eya ne mayi papa ne mayi maame no wo mu adoya ho ise o ma koye enua anu nti amayi maame se me wura me ma papa kwa me hwasa na me nko anu nti flower wura wudi kan kwa wanim flower ya fe ewura peja kwosoro mu obi ahwe oba wani ate pa flower ya fe ewura dada wo ho ha dada ho ofe ai ya du free kana da bedru ye nche nti eho na wo ho ha woni dada wo aha wo ba pa wo se ne ntoma fufuo entoma wura de awugina no wabra ba kono bra ha kom ka ho entoma fufuo wo se wo wuo wini ma de eche wo tiri mo den ka be fa na na ko samre sei oba ba se won susu flower wura ka no ho mo me enu nyina mo nyina ginam wo se won ka bi shem sanana ne mai papa be ko animanimu ya owuo wokura otomade a wo ha to bi wate wo wuni ska kwa wo de firibi fremata atuo me se firibi wo tiri mo den ade pase wo de ko enu nti nanama wo mu maame wo ba pa oba be de wo se ne ntoma aya ne dabo fita ni shanti ade ahya no shanti ade anu dinde ani brain soja wonu susu ani abre wo se esansa nanaye wadi hye no waya ohene nti no wokura ne sharp ensempo amagu ho papa ensi ebusua panyini so na onfa mo empire pa na kwa mu nam emma eya ne one ne ma ne sharp strada eda so na sene nana ne ma emame wo mu kasa kire nana ene ebusua binim sa ebusua bejinti miso moa ena me daase yo aya awo ya awo ni awo ye ai awo ni se wawo na ba sie wo wo na ba wu ani ma eya na de nyame amabi anto no ne ma nyina ate ase enne ya se ejapa ba ebiem ne ebenya te se nana wo ma se oba time no ade achi o papa ya frafra said ye nyankonton frafra ensio anopa hema ai eya emai se ejapa yo na eya nana ne ma wo mu se wo mu papa wo ye wo hene o ai na na obi de okofa akofo material ni bi na am se fa ko mintumi nka ho asem amai wo mani ate ani ntire ni abedie ai wo mu kura wo mu kente we bonwure nsa no mia fiefre mata atuo no wo mu soma ame na me kotoye wo mu se esanse wo mu papa eye wo hene nti no wo mu de chachaw aka ho
Womukura, womu double no womu say. Yedu pobia to 2. Aye, yedu pobia to 2. Ajapa, aye, you don't feel with that. Womu Ashanti adia buano, and na womu petia, where a gold a good year. Aye, womu sumami boise, and I'm a quarter by. Nessa near Emma Aka Sachra, womu papa nimpong, and a bushia, and ye, binim sabushia bajinti, miso man am a dasi. And may you say, and should it, as I say, womu mammy page a costro na down, kuanim. As I say, womu papa, why are you know? And so was sand in the hood to Christo so, why a Christo near mapa. Aha, and unti, and may say, Fraway, and should it, I, any woman papa him, Nanya Janetata, and Fanum Qua Nana Abraham, a cucum, that's any, and may Aka Sachra, woman papa, a japa, ben, beam near Benyai, flower rock one chain. Ye, Nana for say. Nana payo, Nana, and cry, woman see a go school bar. Nana said, yes, ye. Nana, you don't feel with that woman, Tomano. You don't feel with that woman, double, woman say, Nana, you back out with that woman, a petia, woman, petia, Ada Asha so a good year pa gold color. Aha, Nana, 4 yina, and a akaya one boom, say a from chroma dear. Woman in Toma. A poor Eddie Egu woman and Nanim Pong, eso. Woman, we almost say, and should it? Aha, flower radada, flower and effect, page apostle. Aye, woman say, flower, aye, flower, Bruni was in Jure. Aha, and Jure effect. Aye, Nana Paye, woman say, flower, aye, that's beer, umbeba, ne beer, BBS in woman question yet. Woman flower, you must ampa. A honey a dear and then in pong. Etoye. Entinana for say, woman flower. A woman de jack. Woman anna and in pong. Equai. Flower rock on chain. Aha. A fena edu and so for no. And so for woman say, Mammy, what and sure rock on him. Aye. A flower brings you any more to sure way effect. And sure way. And sure way. Ya baby ana abeshio just say antifre master ban tome kumase kokro ban toma ne panyini and so for money ate monim krom and sure woman nim pon benchre bo o tu kwan wanya na kwantu a wo tuo adikanfo na ni age ate asefo so ye ni abre ye ni ata akokọ wo and so for ni abre woman nim pon Nana, otu kwan, obi anko obi mada, yase bipo wom bre wom, anu nti womu si ensuo, esi abusua panyin so, anfa bi nwu woma se ni mpon adakam. Okwa ane wonom, no wode atu na kwantuo. Womu wie ya hanki wura, ba cho ko wanim kakra. Womu wie ya womu se, sabre abusua esu, ensofu esu, eme esu, adofo anyina, yesu nana. Yani abre anunti no sayanki and so for say esi abusu apanyunu so wodi ama emano na mano ache ama obia de bi asu aboa wo mo sebe ye obi mfa ne ntoma ankwa pepa ne suo aha enti hanki pudio baako and so for wo mo se monye momfa ensu ebima wo mo wi an wo mo se yase ni mpon Aye, Nana Tiasia. What was Rano a drink? Why I have fridge no ye amount. Ha, won't come out and sound about bro. Aye, what is and say some woman so for a coha. Anyone will be a beco. What was Rano who I know Mona and ye been in a nut. What about Sra will come out and so for say, Sa and say, Nana to no quine, Abusianye, young Fabian Adakan. Walk way at the camp for the car where Busiamo. Ebi sanwa wanya bi adi amawomo adidi eti ensa pudio baako oba pa kwagina animo ya say amamra ne amane aha kane tete ho kobi ebere ni nti kobi kane tete ho no aye be fia
anya anena we bi se me kwa kra wa hwemanim ba mmediane ani ya ko aduane ho tete wo ya da akoko aduane ho ade kwa sempase wo ma me dia ya dom no kra wano ano esempase no wo die ai ena die efom aduane tete wo ya we besen ya ba we besen sa akwam ne yan anu nti besen so ye adehye aduane ai besen ya bobede enso fu emani ate bede we ayi na abehia no ha wo ma bobede ade ya besia gum ansafuo ya we besen ya num safuo tete ho ubisa panyini bia wa bia obeka asem amekan ansafuo ena ewurei we me kwa tepa akwasi ase ena kwatwa aye anope ya na mbedu ye wo a wo se me boa me wie ma ba hye ensa wom na na obi die nsuo se nsuo wa se nsa ensufuo we wo mani ate omti enkofa nsuo na ne nsa na ya ode hye wo ye nana ne mpon anti wo mu kura mu nsa afufuo pudio baako eya suhina ma ya de ba abesom ahoho na sade ensufuo kasen acho mu nyina nche wo mu wie na wo mu se wo mu ntoma we so ye kente o ai kente nyakofo awroba we ye kente pa ai na ntoma kente ena wo mu ani bre soja dabo wo mu petia gold bano ehyeso wo mu sika pafu sika no eye sika futuru ebano ai fise nana wo ye odehye konkono wo mu snap we ye papa wo mu soma me ko London me pray no am de ba ye no esi e kire ha wo ase me boa wo wi a bra ne ye nkɔhwɛ abro kire de pantu ana hyaso no ai wo mu se nana eye Kristo ni o na nso amamre ne amane ya ntontwene enu nti abusu abanyine baba mpaye na aka ensofo ne ma ane nana kwantu papa wanya wo tuo ne bag ehye ho efie wura Ghana must go bag wey wo a wo se ebi ni wo dem na wo nye premani abrema for bag ensofo ese ne amen enye ntwa ho enu nti no wo mo de eba na ye de ne amen agum flower eye ensofo ese wo ma se eye Kristo ni mapanti wo mu flower asepa ba biem ne benya enu nti no wo mu flower eni wo ma se ni mpon anim nje ne tata emfa nkoto nana Abraham kuku na sadie ensofo kasa nana asepa ya se aya papa no ya yire fiuda ai enu nti aniama nyina ensofo wo mu de bre aya wo mu ase ni mpon enti no aya aniama mi ameka sen fremata tuo ai kumase bantoma nurses quarters awa na me wo hyehyɛ ne yemen baby ade me kwa mekɔ asama do de okasa me nkɔ hye ne ma wo asama do a me nkɔ wo ka so de me kɔ London a mekɔ me da mo ase pia yo asofo ma nanafo yada mu nyina se ya me hia mu nyina de mu yi sika ne ya sa ne ma yi awurade onhya mu anan emma no wa ya de papa mo ahya mo papa ni mo nyam na me hia mo pa yada mo as yo ye to aso yo nana no mo adawro ma mo fa mo aso ansa ni me gina ha ma oba ako na obabu sam se ako ne hwan ako ne Adjei A.K.A Akwamuhene a wanya ne ba bi kro na yire ako wone ne mma saa na wo kasa ako se na se prakwa pa ni na Akwamuhene ena na na ekọ na wakoto wakuru Adjei a wone ne mma ekuta 50 cedis aya empema enum wo se ya ne na ye mfa ma papa na okoto Adjei a wamani bi nso mo na mka se ako ne mma Nyankopon onhyira mo pa yada mo afi
yo abusuafo ajamfo adofonom amofi bentim ababe boayen yedamo nyina se ne yasama makwa aba ade ba na dwumadi ene yam papa yenu abarima Akwamuhene ono de na ne nickname main guy ene wadang nani ahweban de ya yesre emba abusua nkwanom esre ene se onyankopon ankasa ebema wim atodin de amayen na yebekra akwa na ewia yede na ase amano na yesre se embre no se de yekan no ekọ ye bibia yese Ghana for the end and time so ene de yebedi emre so yesre mo emre no ekọ uwesiede na mfa mba ya metwen sima enum yesre mommodeng na mombra ntempemu mepawcho oba na wo yenso a twitwa so fefefe ye wo bibia kosku ni yefa bibi summarize twitwa so na ma enye fe de opese okanyina within sima obetumi aka yesre mo emre nti edamose yo nana samaka o me se wani beda ai waso de enada eye me maame a wogira me nchen eye obapa Mary maame Mary Yesu maame ye maame me maame no fi se me ye Roman ni mapa Roman fo de ye hu eno Mary ye ti din no a ha maame Mary wo se na de nyina ne nana one na nana won kran jowolu ne yire kalomi adamfo kalo obapa kalo na adamfo nana ye maame Mary wo se bibia nana se Mary what nana minie Mary what nana minie obi wa ofra na wo gira ne ncha kra na wayi nani wo fi nani na maame Mary die wo anya bi da eno Mary obabi die wo dansa so dudu obribie me maame awon fedua ye oba tom rosie wo se na na hunu a no atu ni botom wo ha ya adoye wate adoye yo adoye ye nana onko nana Abraham kukum boko fi se nana no yo ni ye mu ye wo hu nipa mo bo nana me se wa ye mu an ye wo enei me maame Mary say said ya nana si ye no se ne ananya na kwantuo na otu woso woni ye ntrasa ate fo asa asisu abie mu a me maame Mary say won wi ma nana nko ne saa esa na ntwa yie ai wokura ne hanki esan se na nana adwene mu ye fitanti ye maame ne hanki fita wono so de adwempa ena de eja nana kwan ha ni sika wasinse de na natutu ni botom eyi sika no wono so wasane na bosuo sika yi modu mi so ma se ma me han bra ko ba bi ofiri ba ye wudi we nyina akoi e be da wanya bi Africa akọ mba me nante ko kura me pe enu nti sika ni mu odu wode manana wode nana ani ema na wanya doso ti fa sika no fa dropping ha fa dropping is ani ema wode fa akọ medical fo a edikan wo busuam fa dropping na fa ne ema no kọ na wo kọ ne ebisa wo amane a wanya bi abo na sane wadamfo wunu aba kwase ni nua no adamfo ai maame Mary o kasa kire minim so obejinti iso mu a na me das maame ya me shira God onya wo kese amen o Yo, sabre santi biato. Eye okrani ni ama. Aha, na kete edi anyimo no. Aha. Eye okrani ni ama na sabre. Edi ahimu yi. Aha. Sa. Aha. Okrani ni ama. Adu haya. Sabre di bia ya no wano ni tietiam. Aha. Okrani ni ama adu hadesia ya damwasi. Yo abisafo sadia dwumadi no ekoso no ye pani ye pa ekoso pefefe na mpempren de ye duso no ye mamme
Yo, aya nana jankuma wanya ne baabi kro ne mma ne nananom saa no mo kasa won se sene ne nsenom ka ho won se sene nana Akwamuhene kwa 50 cities aya kane de na mpema enum nana nyi ne oduru kwa mu ade sika ye bia wo de aye sabre okura ni niama na aduru. Hello, nananom. Nananom adehye. Esio jemre nananom. Udenche na modabrumu. Utumfo adehye. Ayemfo. Nananom. Mi bo mi mu ase ro me pabo agu a. Nananom ayema. Mi shaba bati. E de kire adehye. Sabre be meko. So abema ne so abema. Ufuntum pakatachie. Na je pema. Adjei A.K.A Adjei sika ne yere anti ya nyako abrono mantakraboa anoma akwade ajewa anoma akwade nyako anoma akwade adepa osikumpa uye kumpo bochimbidie shaka tachie mema hwe etiresi kwanso wache me masei nanyi wa ya ne metiafo dase bre wase danie waye yeni o bibi waside tiam di fitwe de amponyankopon de ma kwabra ekwa wo nko a oyire so ma mfeso mo nko obeyi waye obeda wase obehyewa ni monyam fise etie eni kaja eni esida afena first lady indeed Mama Lily international woman worldwide wife wa papa apimsa fine kan pimhwe bretuo de aduana na wo no wo bretu ni ba ne se wo ni bretuo ba ne ma ni ochem ni aduana ba jabi nana no wasena na mama me kwai na me sekatachie ni monyam wayine ba peda oti na yiribo wasuni sio na ni sio bebre asekwabra me fine me hia maya mapa maso mi ma fife yi ase ene me bobo no asokore Asio jemre nana pediati no obema wapia aja otu ni botomo yi sikawra lili sifani yefunu ko na edidi amoni ni mebiedi ade panani ama na eba no opa fefo mani kuru kwan siesie no mani kwa bonten wase kwabra wo di apemba meje fi se wo domi wayne ba kwabra aje broni aje sikapa na kontire na kwam na tiame anyinfo wapani amaba enie adosodi animu ehira bakete eyamua wobi abuwa eyamua mona mobano wobi abuwa ade efeni Mama Lily woni size Mama Lily woni size wo gwa brochire bo mama mame mama pa anaso ogina shanama wo munyina anim se bawomia ma ade wo papa de na ho afa wo mo anaso ogina it's time to wait as a sound chain Lily be sidom na ne mama tu oguru so na wo sa wo fa so ne ma chede aponya kopo abo na nya bia no adase we yo TV Oyerepa TV Lady 1 international yenya kwa bronoma Adjei A.K.A Tobo aye dia akwa babia hey enio yenie famano chechere baso fako mema wo esira bakete otumfo ade hia esira bakete otumfo ade hia monima asadodo na na manimo tosika guso hey tosika guso tosika amama musika mompre hey omu osika omu abrochire omu ni Ghana yenya kumbe yenya kumba mufo sika nguso esira baba fai esira baba fai mofa maame mra motu bi nka ho mofa maame mra mofa mo maame mra
Mofa mo ma memra. Auntie Lily Sale. Auntie Lily ma muso. Fa wo diabra. Lily awon fe sare bella. Auntie Lily Sale. Dia meka na sa wo ye sare. Sare. Mofa ne mra. Lily down way. Ediana bakete. Wodie. Manekwan. Mama pa mame. Ye midu afoje wa wo ma o mema. Awurade. Bempa kwada. Wabo. Kwaniba. Kwanibo. Wabo. Kwaniba. Wabo. Kwaniba. Fakona na ho. Wose ye. Kwaniba. Kwanini. Mama ne ma. O ma mi asori. Moni nachi. O ma mi asori. Moni nachi e. Moni nachi e. Moni nachi e. Mo shana ni mo nyam. Na mama me. Moni nachi e. Mo to sika. Moni sika mo fa mobile phone ma no. Wo. Mo fa ma no. Wa wo mo. Mo to ngoso. Ba ma kase e. Utisa papa wo ho ofedodo. Ya me mo wa wale sesi na beti. Bo. Lili ni o. Lily 1 International. Lily 1 First Lady. Waba fefe. Ukunu dawase. Abranu me. Ukunu dawase. Abranu me. Ukunu dawase. Nyaku papa. Nyaku broni. Nyaku achembedie. Waba ma yire no. Bama pa. Yina ye. Waye biama. Yina yo. Yina yo. Danasio. Danasio. Esieni kaja. Eni aseda. Malili kwang. Wanda bano. Malili kwang. Wanda bano. Malili kwang. Brechoba. Adriana ba. Ukuru dawasi. Dio. Sikafone ba. Padraje fabika ho. Adjei Poachi fabika ho. Michael wai. Richard wai. Alec wai. Lily wai. Mosario. Mumame na bano. Bebeje. Ejadipa. Chana basa. Walisa ba womia shana basa. Walisa ba womia shana basa. Enye. Manentina se. Mo. Jadama se. Nyame onshiramo. Ada so agina ncha eye. Wanya sika bebre ye ntua mo ka mo so. Sika nko ana magine sa no. Fane ma no ko. Na mo komra mawie. Enyama we yenkasa. Nyama na akasa ma no ho. Ade efe. Enie. Mama Lily 1 International Lily. Flesh lady indeed. First lady in parliament. Obi aboa. E ya lentina nka abetimi nka. Sisi achia. Agan. Ade asem. Agan. Mo. Yada say. Ketebanya sikanti eye. Nananu mo wa ha. Ye kwa saw them ti eye. Kete. Ah mame. Ba o mi amame. Enfie 9. Besa de naba. Ah! Ba o mi amame na akwa no. Wase mo hwe de mama ya ne ba baba. Ne ba ne baba. Upo ba o mi awe go di. Yada ma say. Maya de. Hey adoswa ebreda so. Kete. Chame na mincha. Ofa. Nana wa yo hene mum ye nyina ye. E na so fi kwan mi se wa hene na ekono. Ti ne de nana wa fatam no. Kure ya ne dia. Na wa hene so so fotia no. Fotia na obetu afira asase so. Yada sikete. Thank you, Master. Thank you, sir. So, nananom. Adesipra kwa modan saswo. Otufu adishie. Mate. Sadia moyere. To jano obaya oda obehie ne manegu. Sadia moyere mamale. Yenya akọ. Na jefa mugu ka mu. Ko ni kurom kwaye ne ho ade. Wamfa ne kwa. Na jangina fichira ntoto abo. Na ja mo bohwerema.
What the amamra ni amamra kofi efise na ye nyako wo fe papa. Was ya brother ma? Me wow, was papa. So I can man you na gu akire. Now you me one annual dia. Me so me waro. Obi anya bi. Ti se be ma se be jima wale dia. Me papa ma ta akire den. Am party enya ko ba ye. Obaya opa boafo. Wa me ye bedi wa. Wa boni kuchi doma mani moyedu. Broni say every man can be successful. There is a woman behind. Tienya ko your ba. Oba mu ba. Oba sima. A boni kuruma ni sipi sita. Ansa no kurube pia bonten no. Osi daddy. Ami siesie o. Daddy mfasha tuwe nche. Fadi enu ameto so no ameto ba ye no. Nia wa ya mami nti wasi dem free menum da. Wasi wonyankopon na bokuru na bakana atante benin film. Woti wa brabra wonwasie. Se wa brabra wonwasie no sani be fe wiawia. Wasani ne fe no petutu. Amaka tira madam egu obi ekudi ekunim no. Akuma kire moamo no. Nana na no masoye munsuo. Sampa die bi ekubekọ. Nana kasi wa manu wo firi mampon suta. Wasise okopedele ni ayafe no so de ni ba. Kontre ni akomo eye wonu manum go. Ayeye ya fraba ma ye bi agwe. Nana je na da waye. Wo dente nyina mi ba na ni abiri kromo. Ayeye. Ebra na nyame ko amtia. Wasuru nya di. Na asasi nyiko. Bemeko maame no papa mo ho. Die de kai. Na wo tweda mama lili ni na busua ba. No anwemre abo controfi. Osimisuma ne mani. Me mejo de anya fa na de sie de anya fe. Na ye one and only. From toe to toe. You can never challenge. Sani ama we your friend don't cross it. Mama lili first. Wasi ya woni pa makata. Na nipa wie da na tie ni abuom. Pontompani da brabani. Ka sam kire na no amamu aye. Obadwen body osisumi ma adwen. Wasi daddy. Mira. Mene me makunai. Mene me meja. Okwa fa ye funko. Na didi am ebiadi. Mama Lily ye nya ko se. Wo ye aduana ni bretu obey. Sika yesumi ankode na Adjei bempa. Adjei boshen. Adjei sika. Adjei kukodufo. Apimsafo. Bema wokofa mabre ne yire. Bema wode maba ne yire na sakwa bra ma anyi kwanka me yayi. Me don manyina. Safa ukwa sia because safa bebre obaje. Fisa wale pa ne bre. Wasi ni pada blam ni form. Okuta na Asante kete. Ni bomochi moja. Ni comforter ehyasie. Osi emfa mani kunu. Kwabra me no na da. Yatinka ni wi ni ba. Ye kwabro chiribo. Ene de ni. Uwa ye boni kumpa deye. Wasi hwe. Bema kwada. Bobuane ntuma. Mama Lily kentende di a champion bonkum ntuma. Wasi sene wo yanko a. Botaw. Shani chachaw. Chacha ndindi wokoto kuku sabobe owu onye obia. Shani kumpa da so. Ne snap. Na na mfa kasa twetwe de amponyankopon. Esuo jemire de hye. Oduru jemire twa. Ontwan koda. Kumpa wale benya. Ni spade da so. Iduku anka tweme ne me makakra. Ni pati ani dinde. Wanwie wadwuma. Ona na no sufro se de nyankoto frefin so anopanyema. Ma de nyina. Me dofo pa. Ye wo so ba men na. Wo yire se wo ba ma. Wo mensa ma odi kire no nti. Eno nso de oba ba ma be hye wani munya. Eno achi. Yesu. Kroda wo nso ni mountain tena. Broni say life is water is life. Asio jemire. Monum jemire. Etifi na mo di jemire abomo adwa. Ene maame ne say okuta ne special drinking mineral water from Bawumia Company Limited. MPP phones you. Love is. MPP phones you. Sa esio na ka Bawumia wene ya. Ke de bema meme dware. Ne de ma amama so abonkwan. No matter what, 4 years
minumi ni jutum se ba wo mia bobaba upo umpo bobaba is the light of new queer eno nko a school fees ka ho to no beba ye beti muzika na Adjei kwakacha na nanu won sie do se de okọ niema no kacha na nanu adi kan se omonom wa na ga na huhuro die nsio chasem yensa shoto fire wa pudu ogumo lili se mesoa na me de akoma me kumfisa mo dome wasi wan kire sio nyansa wokutani champagne pizarro wokutani Smirnoff ena tosuno okuta freedom okuta asa ko okuta asa izi muzu Chateau de France zuzu Shansanidin ensa di manana no ahema ni atena konwa adehye ni abempam asofo ni akatinka moyere no makuma ase we ya modia monsuensi wo na ani kuro twamansa hwade a odibi mama Lily say don't see mono banu man come on okuta Ghana is a freedom country freedom two poles nana mo fanwa konwa ase adehye beba ni ekoma fefe ya hye space saba wumia yi ho a ni ekoma fefe zo a yesi ye ma mensa de akoma papa me kwaji bi abremo nana no dom ba ni ti ye beyi bi ama mo de aye ahoho nsuo enu achi wasi ekuta ye nsafufuo yakushada kokofodia ene kwaji bisifita ene bob beda ni dindi enu wa bede kuntu aye di ekun aye sufre wo ye nsafufuo eja ko ojo abeso jebire tifi abanesi wono na nana Akwamuhene dia yakwa woso afisa se be yi akokono mochena mfa bi mra ma lead ntun ka tremaso fise ni kunu ko daja no oyima fefe edua na ba die wosehwe wokunu kwa wono edua na ni ba na eyekuna okuta ne matches and candle is button every corner you are don't say let them be light there is a light kumpa oyide se ka woni ha afatane ma ene ye wo computer board o bi a computerized tin matches silver matches for where are you going esum yo here kumpe oyire se asama do osum obi anko obi mada nse ne wa kan niema boye gu ho na ja abasuru kase we na akoda koko obi ase a esum be county oyire se dikane ayin efa kopie eja abran kokon mama Lily say okunu wato ne bese okuta kromo afran kwala nyina mo toffee lollipop chocolate Lisbonsa toffees Valentina toffees show toffees ebusia ya wanu bako toffee ne makoma nsia nipa satia ye nom ode bako atoso monche muntu bi kwapie ya tifie ja na nafo na nana je san bafie na na yire de ade ade agukoma abeta na chi kumpa me no dinkra de ye bosi Yesu Kristo ko la do so yaso wosui Johnny said Jesus what John 11:35 Yesu sui brana lazos dampaso ena yesi enya esu a na nya mama Lily ni kunu ni kuma na ne mafefe wasi me ma mo fam kontonkran na pepa mo space no so etini hakati Germany broni offer ni Pakistan Holland broni friend Gasmek nanan ma sokoro for friend bonku seku wele asechere sa akoko ni abankwa a de owo be yema no ayem se owo mpasika owo tade atobi na dane sebo a odo beko na Adjei wo bia na Adjei wo bema hwemema kase eguwe we rese wa mnya ni sika kura nkwara be hye no fise ni bra ikumuje ose nanan monye na wo su a onfa bi nsoma no oba kuna ni se ni kunu wa mfa ni kunu ofa ni dad okuta ni flower ni beautiful na flower from parks and gardens what's kwa wo ko no nko a ya na mbe no ko bosika do no ni asima fa ba ko oba imene
Menemi kuruko sika dono ni asima fa ba kwe. Ajwa ba pokria e. Okokofuni ajwe. Ajwa ba ba minsamranyo. Sama malili tunyumwe ya. Na Adjei apagya ne nsa. Ɔsɛ yɛ nyako. Mekɔ asiesie meti fɛfɛɛfɛ. Mede kura ma mede adum ne nhyira bɛtaa no ma akyi. Dada. Oyiri sɛ ne etie bia. Obedu nkwantana so ne sumaduru. Ohia yɛ sika. Ohia yɛ sika. Yɛkɔnwura mu kɔpɛ sika bɛfie bɛdi. Bɛma to no bɔtɔ no wanyini sika obɛyi ne ka ka obɛyi ne mɔbɔ afo. Dad. Oyiri sɛ ɔma nkwanta nyiraw. Bia na ko ma mi ba wa baba bɛhyiaw. Agya wo bɛbusa sɛ so oyira fa flower ba. Wo yɛ ɔhene. Anybody na fan copy. Afisa sɛ mama Lily so bɛbɛ busie yɛ. Abɛhwɛ baabi ade ne dɔfo pa. Ohene bɛ Adjei Peter. Danso ɛto yɛ. Ɛma sɛ abra wokɔ. Sampani kasa asase tokro obi abɛwuram bi. Owo friend agya ɔde wobɛkɔ. Wo friend na ɔde wobɛkɔ. Ti mɛma kɛse ahoɔfɛfoe. Hwɛ wedeɛ ne kɔn na mo sɛ mo papa ampa. Mo ho ɔfɛ. Sabre ye papa ekoda. Ya ma ne hwɛ ko anya flower. Agyapa. O ma se ye fantuti. Ade ye bɛkye a ye bɛka wo da. Deye. Dada ye no wase nsa. Sabia bru sabia nyado. Ibu nkotojo. Wa me anya nkrofo. Wa me aye ye nsa. Wo kya ye so se ye nko school a. Ye se pay mu odu na ne yom se pay mu nyedu. Wa kya ye bi. Agya. De oba ya no aye ni. Ojuntuni ni say yasida ni o. Ya ye yes ye papa ye. Agya nye oduko ma onka ne manyina. De wantimi anye no. Da kye ne ma enye mfa hye papa ni mfisentifu ni ho a. Apegyafo ho. Ne nana no. Na Adjei ka se obani timpa mama ye doctors and lawyers and MP. No anwumre me se president bebe krum a. Efri na na abusua wo gim so me pe. Amen. Mimi krom tafo ye wo president ho. Tusu kuro mi ajibi kofi sa depa ye de kofi. Sabre grandpa, where are you going? Onana no sufo se de yankoto frefrensi o. Nana, where you wadwuma? Mama Lily nkwant ni ye. Ti afo adom ni hira beka ye ma ame ne so ane papa mo ho. Na da ti ye twem aka se. Na Adjei na Akwamuhene. Ye mode ni. Mama Lily se kompa de wo ya no aye ne kase. Na oso na dwade na nikete. Nhira ba kete. If you too for fear. Ade sekete na mema ne tisi dwambo sesika no ye tua mo kanto mo samaye na na wode 1 minute mo sa fi so ma je sika bebrebe omo na ya dosoa we adosoa pini ye fe na afia kobi se 1 pin adosoa ketwa ye fe na Asante ya otu fo ma me opin so ma me ti akonya no fefefe de ne susuma ta ne ba chi e ma we mo mo 2 minutes a mo mansa o mabuye hwa mo sa kakra 1 million na sika so ma nya bi so amoboa me ne mo beko hwa empanisi atopra twadwada na memenda ochinkwasie juada na namba kwa konwa fie so bafo yesi odi na na konwa ntino ye na na akomi no akwa agba ani akonwa no aso no yere se ye fe ne na de o kire odwampo tu edua bodano ye de ni fi Argentina eni e twa plane ticket eni yesi odwan ye do kwa Ghana na did say odwan se ye fe ne Messi Leman, Swaziles, Dombele, Nanano, Moye. Yen tani mo janko bu atifia ya na afo. Eja ho me twakure nhia. De wantimi aye. Ni dwampo otodua no. Ni mo jago fo yom sampa. De kunani be ye waye. Nya kunani ni kunani. Kunani ni de na ade aseye. To wanyene be Adjei. De ye. Nana wadamo. Mama Lily krona. Ni papa wo no. Ane ne maame mo se de ba maka ma agu akire asokoni ba wanwale asokoni ni ba e ba ye kurum wanwene ka sika ho e be yi ye bai shawa faase ne nanafo de amaye ya ma ya si nkosa madaja ye kuta ye nsam sika wo ha ba ko ha mienu ha miensa ha nai ahenu ahensia ahanso ahanwatwe ahankron ahankron adu fa ba ko to du ba ko Dumienu, Dumiansa, Dunai, Dunum, Dunsia, Dunson, Dunwache, Dunkuno, Adriano. The value is the same. 200 Ghana cedis, Ekufado Dora, Baumia currency. Yesi yenye. Nia fama nana, what do come?
na lili niama no odi good Land Cruiser mo a what the good tundra mo a ya fanto fuel ani asokodi ko tia lili abusuya say ya fama bema fi se bempa ko daja no sabe mo yere ene mo ase wane ne papa ne ma ya kasa kire mo ye so ayi enchanse ya de ma na somani a mo mpre ye ne nana tie mi e mi ma mi oti oba o mi ama me o se mi bibia me ye bia ye ne fe wacha me 10 na me mama Lily onua amade sika friend Antoinette ninti na me ba ha eti mama Lily woni ma amade sika sasa me tua 10 million na so me kwaji bi o mema wonti bi sika ye 10 Ghana cedis enti mi ntoko nso mato mama Lily famma ni kunu na katachi etu no botoma o de ne yire do faye nana no mo amutie me kasa ma na ye mode nyame onhyiramo o ma yakoma kro adwen kro eye ni sika mra na mama Lily sa mre mi bise komo oja nyame hyiramo nyina Oh, yeah. So, yada ya mama nasi papa yada ya mama nasi. Na abusia mesre de to so no momme yemfa nto aso ntempemu. Ya hwe se de osoro aya nsu nani wo fam. Yo nti ya besre wa no. Aha, yada ya mama ase. Mesra mo obi ki ne safoa atofam. Nti hwe wa boso no so. Se wo safoa bi afi ato a ewo me ha abedi me ha na bra beji. Show ya mamu nyina akwaba. Edna namfonom a ono won wa adwuma mu. Ghana Armed Forces 48 engineers. Won so enche wobebo ahyen ha. Ya do nyame ase ye papa Methodist asafo nwadu yentem ha. Ya do nyame ase se de ye pɛ no. Se de ye hwehwɛ se ye behu no eno na abamu yi. Enti ye de dwumadi ni nyina ba hyehyɛ so. Onyame adom ya de dwumadi ba hyehyɛ so ewa ha. Ya da wanyina ase ye papa. Ba hu se bi nua yaw ani abre ye papa. Odi dwumadi no animu ye ya da wanse. Ya mame. Ya mame kasa no say behind every successful man there is a woman. Ba brofo no kan wan hwe ni ya wan ona wan te ni ye. Eno ana ma kire omu no. Ansa no be ma bia betu mpon no na oba ebata no ho. Akwamuhene yam papa Adjei Peter Adjei Nasofo mpemfo ene church choir ena abahai ena dwumadi won wo ba bedi ede amayen dwumadi no won wo ba bedi britia bi mu no ye bedan efridie no nyina de amawon mama ye ma wo nyina akwaba Methodist asafo afi just Methodist ye mama akwaba ye mama akwaba ye da mo ase se ye to nsa fra mo amunyina be ma mo papa mo dofo Akwamuhene Adjei the showman ye to nsa fra mo no mo aye no fefefe yanja ne mba no eno odi asaye papa wani abriye wose ede ade ato wani so owo wa man bribe anko oba man bribe owo man bribe nyina no wasa begina wa abo ano da bi de obeka bi o se da bi manya ba na maba de owo beye nipa owo kwade a enkwa entumi ye ho hwe owo utimi ye den nanso wase ni nyina achi no wode nase ema onyankopon otwedi amponkokrogo ono no bosoro ne asase na nase mu nso wa kyerɛ wo mu se ade nyina mu yemfa nase emma no wanka se wunya sika na fa nase ma no da bi ose nniema nyina mu nti owu mu mpo ose fa nase fa ma no ne sane nti yese ye da otwedi ampon ase ewo ne a waye ono no nim de eje ema ne mba ono no nim de eje ema abusua na oye ma abusua ene mba ene jirenom ya da wanse ye papa ya da otwedi ampon ase Minia Frank ha tie me unu nuanom nyina mbarima no wose se ne ye ope agya kwabre a wontumi ngya agya kwa enti mo hwe flowers fefefe ya
what's what do na ho a no one fan to Adjei nna so bema ni nyina na aka bomu show na mesrɛ sɛ mo nyina ɔdɔ a mo wɔ no moment na mumu show mo Adjei enka mo ho na ɔdɔ a ɛwɔ hɔ no entina mumu yɛda mo ase ye papa yɛda mo ase. Yo, ejamfo adɔfonom mo a mofi bɛnti aba bɛboa yɛn yɛda mo nyinaa ase ɛsan ma mo akɔ aba yɛn papa na ɔyɛ ɔpɛhene ɔhenemmoa ne saa ne nti biribi pii a ɛbɛyɛ bia ɛwɔ sɛ yɛma ɛda kwan mu yɛda mo nyinaa ase yɛbɛto adwumadi no so yɛsrɛ wo a wɔkyɛ ade no bɔkɔɔ mu yo dede no ɛm sɛ ano kɔ soro dodo ɛnkyɛ yɛbɛhyɛ dwumadi no ase ankasa mesrɛ abusuapan wɔ ha nka baabi a ɔfa yɛadu yi yɛtwɛn okurani ɔto so no na wɔboaboa wɔn ho ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ntɛmpa mu no yɛba akɔyɛ amammerɛ ɛwɔ yɛn Agya ne nkyɛn sisia no deɛ wada yɛkɔyɛ biribi awie a na yɛde aba ha na asafo no nso atoa so de ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara ɛbɛkɔ wano yɛde yɛn nua barima Michael ɛne ne nua ase yie papaapa ɔmo bɛhu asaw wɔn a waka ne nyinaa mmerɛpa mu wɔn nyinaa wɔn mpew wɔbɛsaw yɛda mo ase show na yɛsrɛ deɛ ɛto so abien no yɛtwɛn mo ntɛmpa mu yɛpa mo kyɛw yɛtwɛn mo ntɛmpa mu yɛda mo ase yie papaapa kuroni a ɔto so abien yɛtwɛn mo Methodist asafo ayɛ krado sɛ wɔbɛtoa wɔn dwumadi no so nti mɔmma yɛn fam de ne ntɛm na yɛn dan akasamu no mfa ma wɔn na wɔn nso aso mfa ma yɛn yɛda mo ase yɛtwɛn mo mommra saa show deɛ wɔwɔ no sɛ yɛn papa ɔba asase so yi ɔbɔ ne ho mmɔden papaapa ɔne yɛn maame a ɔdi kan na amammerɛ ne biribiara na wɔn adi kan aba abɛyɛ no ɔyere pahini aba abɛyɛ ne de deɛ ɛto so abien aba abɛyɛ ne de yo na yɛn maame Lily sɛdeɛ wɔdi kan no ɔbɔ ne ho mmɔden papaapa nkurɔfo no nyinaa yɛ wɔn fam de nti yɛtwɛn deɛ ɛto so abien no yɛda mo nyinaa ase mo a afei na moaba nso yɛma akɔ aba megyina abusuapan anan mu ma mo nyinaa akɔ aba ɔkɔ na abusua ma mo nyinaa akɔ aba megyina mba ɛna abusua aka nyinaa anan mu ma mo nyinaa akɔ aba yɛda mo ase yo
Something out to ayo. Okay, not to so a being. Yamame Akwamuhene Osua. You. Sir. Aha. I said, oh, do a wobaye. A woman and dini ye there be. A canon quank and a doffo in continency. And so do wobaye, wo cradea and quant into me, Yawashi. O what an upper come back to Abanoa. Osumama chofukoyi no Asante abesi ho. Osumama chofukoyi no Asante abesi ho. Yama odie die. Oba kafra why? Die. Owo krade a enkwa ntumi nye ho hwe. Sanko wo jebraba. Inka Queen Elizabeth. Inka onguda wasasi so. Prince Charles inka onguda. Etitru pi wo hanka nya de a wo bewu. Nanso owo ekrade a enkwa ntumi nye ho hwe. Owo ekrade a enkwa ntumi nye ho hwe. Okay, no, Osua. Okay, Osua. Yes, sir. Yo, Sabre no Usiana no. Usia bien no. Sabre ni niama na etwa wo sesine no. Ni niama na edi ahim no. Awade mu ka kire no no. Ni niama na edi ahim no. Usia bien no. Sabre ni niama na etwa mo no. Sa awade mu ka kire. Sa Sabre ni niama na du ha fa fe. Ni na busia na Sabre wo modu he. Dua nya do papa. Dua suom. Dua suom kafra. Si ya no no. Dua papa dua nya do. Na usia dua suom. Awade mu ka kire no no. Dua nya do papa. Dua suom. Dua no. Mamu dua e mamu kafra e mamu shade. E da mo was. Yes, sir. Year 1, year 2. 1, year 2. Year 1, year 1, year 2. Year 1, year. You. Now you acknowledging the presence of Yan Asofo Pemfo. Amawe Kayensa. You. Yamidifo, Yamama Kwaba, Yadamasi, Yam Papa, Akwamuhene, Asodamasi. Maybe other beer, also Damasi, Papa, Naniso. Yeah, hallelujah. So Adamasi, Papa. Say, I can't say, I say, in Kamobaya, or Hamaya, Adjei A.K.A and see Bonnet. Mamudo Pepa, I as Amaya, Yadamasi. Yes, Yadamasi, Papa. Year 1, year 2. Year 2. Number 3, I be surprised, say, ye. I'm not to so a being the Obabe. Namo Modern, Namo Mamma Mayan, near Fire Papa in Bissau. Yadamasi.
Yatramo aniama na momra onto aso na momra mark na ama onto momra aha Yeti. One Yeti. T. Sound. agrora yes Sound. T. Sound. oba monampo Sound. piao T. yo kitifo ya damwase ewrade nhyirama se say yehu say ye this pastors elders omunyana wa ran ye twa ne kakra bi ne ye papa no matumi aye adwuma ye damwase yo nananum akwanafo T. abua coach ema fefe akwanafo ma wo mo anim da ho eta asonafo Samu, about Siani and Busia say I took something in a ha. Near Yan Bonnet. Why you Mrs. Ankasa? Mammy Usia, Asante Abaya, Pega would see. Nasia Yanuano. I should have fallen, what also that's our hat. And maybe be a house, said yet, Tabia Ubeni. Yame, what sees. Mammy Usia, and Red. The annual Wahabia, Wahuni. Said your bell will see us say, Wakagana for money when you penny again for your park to Satamudaba. Samra Natamudama, a cromphone in Yaduma, Senanum, Ninia men, Usaya, we in Chanson. Any new pair swire, one with your young team 5 1 10 and animal corner for. Are you conform, man? One more swan, Yamano, Yadi Babe, Adjei A.K.A Bankona for, Baba Fatadomu, Amaman Kamasam, anyway, I don't know one. Every pastor so ekosim kwadan ketewa empani nananom atena konwa nananom me kase me hye da nyini ti me kika kwa na se mistake bi ba ho a me papa no me nananom muntwa mto kakra bi be ye pastor de nya de obetwa me to efise ye kakra bi a meyi me ho adi eni to oba usu ase enura de okaye de odi ba ye bibia moni tua ayekofo ma ai omo ye mesiwa nananum ayekofo say amama nkamasem eni wowuo mami usia eya wonfem pade abu eya papa abaya se wura kraw se wakọ Holland ana Italy ena wo ma wo date say 21st obeba wo ani daso entitimudie eya papa entitimudie eya nanso oba usia say waka bonkum kanifa so oba wiase ade ebeye no ana aye no en wose wo osu adofnom eya mu nsu bu mu an na Adjei A.K.A pase wani wadi ntitimu nanso kwa wo kure wose wo ketre ka no every year something ema bibia haw na sade atie bia wo benwi yankwa mo twetwe no afei ena eduru ho mami usia wanim sade ni wura no mote wanim sade nananom atra konwa wafie enya fie nyina na awura mu a wudwale bobra pam gise rubber bucket na paint rubber efie bia bi wo ubehu na rubber bucket na etwasi na net sapo na etwasi eponso na ha oba wusu ase wonim de wonim amamre nso a wonsa amamre enunti wokita empaninsa nananom
Empeninsa. Srada ene fa. Empeninsa. Mami Usiase. Waketre kano. Nananama kwanafo. Munya nkwada. Wasi wani kuntunkuru kesi ebi ejina baby ageni emei. Womu akyere se. Womu ni Asante hen enenam. Tuomu kita womu niema. Papebi. Ai. Strada baako ene fa. Yabadi enti. Yadase. Dasi eburu. Dasi enyama. Mami Usiae. Siya yenu no. Aba man kama semeni wo tobi bi atobi. Yadase abo a wabadi ni sika. Yewie ye ni enwie. Mami Usiase. Ene pressure wodi ahi wodi akesesam. Yede Yesu moja abeka nanim. Enu nti obi asode a. Wanum nsu a. Wose wodi num nadru. Mami Usiase won pese na dofo num ne agamfo ni nkumafo ne nse no. Omo benya pressure nti okita nunsuo don tomiensa. Nananom akọ na busuya. Adofo agamfo nananom monye. Na waba kunani no kura Bible mu no na ye de eso awurade ani. Mami Usiase ni nsuo don tomiensa. Nananom modaje to de mami anam dase. Dase bru. Dase nyama. Enu twa mu no. Ena Mami Usiase wo sa gina ho bio. Wo kita drinks. Ai. Ensa hudu enyina akwa na wa basiriwa. Ensa hudu enyina. Kika bi kira wase ewom. He waba no wabakọ awonko. Ai wonko nso no wabetena se awontena se. Papa bi ene ne tie wase amaduku. So okọ na obesa benkani nyina. Mami Usiase entitimundi ani wura. Beme Jesi kapa. Waka kira baya. Nyankopon bo ade nyina na wo bo ka kire. Ene Mami Usia. Mami Usia ese wokita ne nsa. Ahudu nyina ekọ aba besi ensafuo so. Ensafuo eno so eka ho. Wa besiri wa wani mu amamre. Enu nti wodi ne nsafuo. Ene ne drinks. Ahudu nyina ese nananom monye. We de yetimi gi bi kra de ye eyi ene se emam wo mu di twadwam ni yabagi enti na ye dase ebru dase enyama enu twamu no ena ye kita ye manches any candle wa manutu ankane ai anapa me sorry se me ba penafon enti me nya ayo kra ntoma de enu nti first no ye be wiase na ne yankoye no a abetwafo te entoma abetwafo kanea ye frɛ ne tani ye tani broja ene se eso oba akɔnɔfo ya wadi twadwam oba Usia nani apresa krodom wasi afi bi esan afi di esan Mami Usia kama no tum ne pagya wani so wunyame na wodwa ho wo su wosesa ya no ye bagi enti ya dase ebru dase nyama enya fie nyina na ewura mu a ye bago Mami Usia akunu fie eje esikapa nananom wo mu de wo mu bago nananom akọ nafo wo mu ahwene nananom wo mu kita wo mu bese emesiri wade o ya bobedan kasa ene ye de asimu na nam setete ho na ye be wiase na bese ne ye gidi yi out ya bese don to baako oba Usia se wo wie ye no onwie ewiase ade a ede eye miensa mi kokofu hima mede ade ya esidom nso ede tofi ede ene wo nso ede oba Usia se wode niema ede nyina oyew na chi no ede beba ene se tofi eso ababa awe ene ya tetede no eye buruja yi eye bese nana no monye na kuro bi we bi to aso ye beje enti ne ya dase eburu dase enyama enu twamu no ena ye kita ye hanky Yesu amefa ya nkwa na dwu ya ye be ko Church of Pentecost asori dem Methodist asori dem nti ye dru wa Mami Usiase ye be yi wudi na ye hallelujah enu nti wo kita Jesus eni se ikita eso ababa awan fita na ye be ko asode ena hanky ni di ye miansa anapa ye frɛ ne duku ewia ye frɛ ne hanky anadwo ye frɛ ne ho nananom atra nkonwa empani wa ha wini mamamra won sa amane nananom monye dia mode ye be yie bia nananom akɔ nafo monye na momfanye ema sundwe mra
Yabagye nti na yadase. Dase eburu. Yewie ni ewie. Maame usi a wose wodon kosi. Na sanka wodon kosi a ahyede. Wo wi ahyede ase no ede. Awale foforo nso ede o. Na ekwa wie ya na asotoro ba mu. Nanso maame usi a wade de wose wanhia bi. Adjei sika pa. Wodone se fence no tete hoto. Ene de boade be na wasase izo. Fence no an ye ba wi ase no. Maame usi a eni die wagye na nipa. Woni na na Adjei sika pa. Na wo mu wie ye no. Na wo mu wie. Wose ahyede wo wi frase na mo awani tua. Wode enkosi. Na sanka wodo kosi a nka Adjei sika pa nya ne hoda. Ese wo ko wo firifie akwetene nwuram. Nanso nyame hyehye yem sede etiara no matadisfo nyina nim. Ye papa no nyina nim. Nti wode wo hwe enkosi nkon. An ahyede no ase no no. Enam se maame usi a wote awade ase no onim de wokunu pe. Daddy honey na amafo de no na ye mre we nso ye se mi wura. Wonim de ni kunu pe fruit ahodo nyina. Daddy sorry anopa. Obedipi awia obedipi na anwumre nso wadipi agu na kono aduane so. Na se fruit no nso ase no no. Maame usi ase. Ni wura ni ho a wode ma ni wura ekikafo. Na nanom ye bege enti yadase. Dase anyama dase eburu. Enu twa mu no. Ena oba usi a wokita ne ntema. Enu bisi apetehyi ogini si oye nyina abro. Ho na ka kira wo. Wo fra wo to bete. Jemi akwa hafo. Na se obi fra kenta wo si ye nyina ya fra pepepe. Entime ewodi. Se wo kwa broche na akọ Holland ya. Na wo kwa akọbọ bra. Na wo kwa America dia. Wo kwa Holland ya wo kwa tua brofo. Ene London. Na ho ne esua brofo. Na akọ America dia na wo pe bibi dia befie. Maami wusi ase. Ni wura na Adjei sika pa. Wo da America se tu. Na ntitimudie nti. Won to me kasa wo kwa won ko. Dabi na odo no enwie peye. Wo ye Mrs. Ankasa o. Wo so kita ne ntima akuni ne ntoma. Cha. Entima hodo a yade ko adore. Wedding. Asori. Said ye tie bi enti amu abekọ dwansa. Asasi so ye to sa ne amen. Etina na Adjei sika pa. Wo yire se wonya wo da. Na wonya wo abodin da. Na wakai de oni ne ye ne nkomo twintwin bi nti wokita santima kunni ntumai wadi gya wo kwan enam se ye okuru ye de sika ne mi anti wadi ni duku eguso wowo be me da bai daddy ne peti ani di no daddy wo be kọ ne kwa wo kwe woni me ya ni nkra entitimudie ya pa ye ka wandi enono enam se ye wura wanam abrochire kwanso wo kwa wo benti Maami usi ase okita ne best trade. Mi gira wo mi wadamfo bi a wodi di se dian ode ne saba ifa na tagi. Maami usi ase ni rante sa. Nti ewi ase na kuma mu fita se maku oduku. Sa na ne best trade nso etie. Wodi mani wura na na Adjei sika pa. Woka kira ba ya Nyankopon ba de no. Abaya oni na ye kechiri. Maami usi a kechire bia ka da ho efise witiri mu ya wode. Wo ya yukuni ebia na wagya nso ye bretu ni ba bia ka atia. Nananom oba kunani se monye na mo fansiesie ni wura. Ye bagye enti ya dase eburu dase nyama. Enu twa mu no. Ena ye so ye keti. Sumie bomo. Sa sumie we ye friend se enti amu abekọ dwansa. Amama kama semani wowo ajapade na ebinie sadu kukasie danta ni de sikaba no danta konofo ebano asante kete wosan kita ni bedsheet fita sana na kuma mutie maami usi ase miwura Adjei sika pa akwa be na wo kwa America da so yi ben konofo wagya mimu oba krani peja wuti na se ye no ano ya bagye enti ya dase eburu dase nyama anu twa mu no ena no na me madamfo bi di nkomo o Italy ena wo ka kire me se wo ba no wo nadamfo broni bi so omre me flower
And I'm saying, Nana Jessica Pan one day, we were na Ghana, how would the flower? Eti flower, or back one of way, Mammy Usia. Also, kita Ghana colors. What drop board? What drop the any board you? Na wine the binya. Mammy Usia, Kafra, the Begienti, Yadasi, that's a brute, that's a nyama. And non coachum. And I kita a fiera. Ye kita ekolak. Ye kolaki, Yansen of Yankuma, for the Mamuni Yamanu Muntaso. If ye kita fiera shem. Nana no money, Nana Macona for, Namofania Menimun. Na Momo ne ma bede ni kwafu mu a wotumi ye adwuma ye da mo ase enu twa mu no ena ma mi wusu a wose wakita empani nieme saa dua yi abesiriwa bi a ho ha bi anim ni din wose esie ni kagye ni ase da ma mi wusu a se Adjei A.K.A wada wase de wayem wakagye yi wanamo a wanya baabi ntina ma mi wusu a wujale nanso akoso ya se na wagina nwuram na saa bere yi die owusu adue ni wode na befi wayi na kire Adjei A.K.A ma mi wusu a se wayi na dade agu wo konkra ya na se wo kwa afija ase nanso mama nkama sam ni wowuo wobe me da bay ma mi wusu ase wo ketre ka no ni nieme wo de ma nense no nananom akonafo dia mo de ye be ye bia mo mfanye ni amfo ansika no ye bagye enti ya da ase ma mi wusu a asamba ne ye ka kire no enura anwumre asem a abusua pani kan na makoma kra atomyam wosi awurade nhyiraw anopa nso nyamo nkonkron wonto ne boase na wonhyiraw ma mi wusu a migina nananom akonafo anem ye nananom ye wie ye ni enwie ma mi wusu a eye na bode nyame boy ewiase wo bo be ma na wo bo wo ba e ma na ye ka akiri ma mi wusu a ba firi ye sam afiri ye papa bi ya ne brofo din di sister coach wasi a papa wakwa made ahia me na wadi nyame din da wase wo papa na ma me adi kan wasi esusu mane ha mo be kona mo ye boys SP ni girls SP ai mo benya prefect e wo ho sister coach say wofra okitane ntema epo ni papa e be ma Asante Abrantie ye de ni kodwabo eyeye wose wosra busua se mo mfa mu ni papa so man ni duku ni henti ade ebo no Adjei A.K.A wo ba kwasua say papa wuduru kwa mu a fafa dropping na ntitimudi eya ebi na bosu ogu Adjei A.K.A nso wada yakoma so akosua say papa wonyame wonto ne boase na wonhyiraw wada wase papa ye bagye enti ya dase eburu ene said ye akos wasi aye busy wakwaka ha no aba ha ene dey said ye tie bia sie ebenya ho akosua ebia wo wantumi ankwasi ye enti ne flower ni nana no mokọ na samo de to nan so a se awurade ama me fa ya nkwa na adwi adadua na nsa ne akosu beko wakopepa ne papa na nananom na ye begina ha yensem eni ayokofo ene besi bibi ekire nananom akonafo ye bagye enti ya dase ebru dase enyama pia ene ye papa no wonto asomaye Jo yada ya mame na se papa yada wase nyame nhyiramo jo abusua ye to adwumade ne so na ekranfo ye besre mo se mo ne mo ho kafo mo dofo enkodi nkomo a etwato yesre mokodi nkomo wie na mo beka de mo beka ekire mo dofo na abusua ene osofo bakwakọ na wakoyi mpai na wode jo ye ni aberma baako bi se odo no eya mokwa mo membra fam kakra maye mamo nkoche too much emrinti nti munya koba wie apɛ na osofo ene abusua pen ne abusua mpemfo
akọ na wakwaya amamre na yɛde yɛn papa abɛguam nti mprempren deɛ yɛbɛsrɛ sɛ mobɛtumi akɔ na sɛdeɛ ɛte no amamre wɔntoto no ase yɛn mame Lily yɛpatwɔ ɛbɛyɛ anka dikan ma yɛn wo na wodi kan nti yɛsrɛ dikan na wo ne ho kafo nkɔdi nkɔmmɔ a atwa so deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ma wokɔ a ka kyerɛ no otie wo wasesa ne ho mpensa nti wayɛ krado sɛ ɔpɛ sɛ otie wo nti deɛ wɔ ka bia kɔka kyerɛ no yɛtwɛn wo yɛda mo nyinaa ase sɛ afei ɛne waba ha yɛma wakɔ aba ɛde ba yɛn nuabarima yɛn papa yɛn de hye yɛn kasankasa yɛkunu Agya Peter Adjei ɔbɔ ne ho mmɔden yɛ papaapa na ne na wɔtwe da no biribi kɔɔ so me anaa me wo a mefa dropping na taxi no a mefa no driver no ɔhwɛ na no obisa me say na papa no or contest for MP ana and am so there be wawu na ne na what no say papa fefe we wawu na me say yo owo ombu ade o okay na me say yo I am pa obisa me say or contest MP ana me say there be na wawu aye edi ne na wotwe abrante yem papa me de me friend abrante osimbo ne ho fe ye papa pa owu omfere ade ya nti ye nyina ukọ na ototo wa na mo unnim da owu befra wo ebia enne nkwagye da ede ma wo enne ye nua brema yem papa ye ndehye ochina ebe ye wo na emba no mo wo ho a ebe ya mo nto a mo na said ebeya enema ebe wano why on any din komo mode mudu ha moma won sima no won di won komo wi ana mo so maye mode won ko hwe no okoba na ye mame ekua usia enso atu aso yedamase Thank you. Yeah. Junior. Yeah. See. Meyen mi fie, Kingston fie. Amamiku, ayo Kingston di. Amami mafra, ayo Kingston fo. Meyen mi fie, Kingston fie. Meyen mi fie, Kingston fie. Amamiku, ayo Kingston di. Amami mafra, ayo Kingston fo. Nana. Meyen mi fie, Kingston fo. Bum bum. Amami mafra, Baba. Jerusalem, amai kupo, amai no ye, out of my, that be a patient, I am era di beto, hallelujah, ampara, that be a patient, I am era di beto, hallelujah. Bum bum, bum bum, bum bum, bum bum, la la la. Jerusalem, am I going? Am I know yet? I want to wait. Let me obey. Nayani, here I desire to. Hallelujah.
Ampara, Jericho, my papa, Jericho, my papa, Jericho, my papa, Jericho, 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 my papa, Jericho, my papa, Jericho, my papa, Jericho, Jericho, Esuya bedu,
Many were going to Puma. Young salesman, Yambre, Baba. Many Baba, I'm going to okay. Hey, Many Baba, I'm going to okay. Many were going to Puma. You know, man, that's all I got. Na na na. Maybe what you need, I'm going to do. Hey, I'm para. Maybe what going to Puma. You know, man, that's all I got. Maybe what you need, I'm going to do. Hallelujah, hallelujah. Won't say nara, nyamie won't say nara. Won't say nara, nyamie won't say nara. Da da da. Won't say nara, nyamie won't say nara, nyamie won't say nara. Nyamie won't say nara. Won't say nara, won't say nara. We won't say nara, won't say small. Hallelujah. It is well with my soul, with my soul. It is well with my soul. It is well, hey, my soul, with my soul. It is well with my soul. Ni na ye, mama be kra. Mami ama. Yeah. Show. Everything yadamu yina see papa. Yes, right. Emra ye mame e pano. Na ye nua bia ye mame. Ekwe usua. One wapamfo nso ebetumi akwakɔhwɛ no. Yes, right. Mokwa wohwɛ na wohwɛ no na wokɔran na moapie ntempɛmu na moapa man wa yesra mo emra inti yepa mo kyɛw. Inti mpempren de ye mame ekwe usua. Yes, right. Obetumi na one wapamfo akɔ di nkra ono ho kafo yadamase said the American aka no emre no odifo decoration said the why yam papa no obeka sa afei na wa yam papa foforo odifo decoration obon ho modin papa pa me bo modin ko ho ko bo mani akohoma na enda fam
Abrante no why adi papa odi for decoration yede wase o konongo yo o hiana o konongo emrepa mu no me de ne telephone ebeto ahoma no so de amaw yede mo ase papa yeto dwumedi ne so said the medical kan mesre mokoi o hwe na pa na mo pie fefefe e de ba mai said the be ya ye nche yede mo ase nyame nshromo Beben sisa minyamida Beben sisa minyamida okuna fwe abiara ebe pamiso Beben sisa minyamida amani biara ebe pamiso Beben sisa minyamida Mix is something yamida. Yes, sir. Ahabia rebeba say amani owo bibi anti si meeting ni yanko ponto. Hey! Da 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 Me win sisa minyamida Chiniti yami, media mi sensanuda. Oh habia, about mami so. Mi sensan, minyamida. Bobo, how yaria, amania oh. Mi sensan, minyamida. Mi sensan, minyamida. Mi sisa, minyamida sewai baby. Abia, abang pinso. Mi sisa, minyamida. Amanibia. Mi sisa, minyamida. Me bring super, Jesus me bring super. I me go for you me dana, me inside, me wanna, apuya si bibo. Me bring super, me bring super. Me wanna, apuya si bibo bara. Me bring super, me bring super. Me whipping super, Jesus me whipping super. Sami go for your midana, me means inside. Mini wonder, apuya siriko bobo. Me whipping super, me whipping super. Mini wonder, apuya siriko. Me whipping super, oh, me whipping super. Sinchima. You know, I should be so you. I'm a hero, show na ya to adwumedi no so abusua mesre pepen so ya dui abusua pan ne napamfo ene asofo ebekọ yem papa mu no ho na wakodi amamre
Ovia, what the papa ebeba in Finfrey Amaye. Na Asafo, a Methodist, if you just say, I want to at Jumedina so Amaye. Yadamuina say, Yadamasi. Wanna do my yes, you be sorry. My name is Flow. I can be. Yes, you won't show down. Wanna do my yes, you be sorry. Me Flow. You, I said, oh, young woman, yummy, delicious. You, I said, oh, young woman, yummy, da. Free me, ting, something. I want the associate, yeah. Oh, be when you we don't do it, free me, something. I bought the associate, yeah. Oh, be when you we don't do it, Yo, Ebusia. Sasia Methodist Asafo. On wakwa de wasa woye ewo ho. Nti na ebusuafo edumo so besre se mobe modene ntempemu na mode yen papa beba mfimfin ha de amayen. Sanso na mesre mo emba ni nyina entina mensa nifa so ha emame. Yen papa Akwamuhene emba no nyina embo moden no wontina mensa nifa so. Ene bia abusua kakra wo betena wanchi that is a kwan eba wanchi a mesre na momma yen ne sa emfama me sade be ya me ka bibia ebe wano na afi Ukraine a odikan no so beto aso sa ye mama mali oto aso na de oto so abien ato aso na yen ne fefefe sa na yen fe yen papa na ne bibia obeye bia was in order nti sa nso ene ye beto na adwumadi so de amana na ne agye edamu nyina ase me pa ncho sa ube jam ya bo modern na wabetena me nsa nifa so a mesre sa ubepe ekuma foforo na watena so ama me aha me reserve de ama emba no ene abusua kakra wobeto aso ewo me nsa nifa so medamu ase na abusua na me se me twan mo momfa ye papa embre yen se de be ya Methodist Asafo Effiduase Methodist Asafo ebeto awon dwumede no so embre eye atia ye medamu ase ye papa pa nyame inshira mu nyina medamu ase. Yeah, T.
Sabre Yijai Oka Ofana Kano Ediama Methodist Fona Motuasoma. Edamasi. Two. Joe Yadamasi Papa. Joe Ebusia. Ejamfo Adofonom Mesre. Mobeshe Mensa enim straight baby kwa mijine ya ebi mo apake won cars wo ho. Nipa no eguso eba. Ejamfo eguso eba. Adofonom eguso eba. Nti yepese ye bo canopy ni bi wo the next house. Nti mesre mo amapake mo cars wo ho no. Nanka mo yi afi ho amayen. Sɛ be yɛbɛtumi asi canopies ne bi wɔ hɔ mesrɛ abusuafo no ɛreba pii adɔfo nom ɛreba yie papaapa yɛpa mo kyɛw mo a moapaake mo car ɛwɔ the next house ɛwɔ m'anim so yi mommɔ mmɔden na monyi mfamfi hɔ ma yɛn mɛsrɛ mo paa menim nkranfo no pii ɛreba wɔn so wɔte nkran yo amonte no yɛ menkpa nyɛfae wɔnyɛ memma nyɛ gyega ne nyɛ mbane kanya bahyɛ bi kɛ ale no o afre majame no bomode akoba Adjei A.K.A koni wanyami mani yo pie hu ba na he koni ameta wonta no wakatente ko ayageme ewo wamindanya shiwa de nche we de ye de betwa mu e ma ahoho na wo yentem no e da mase papa nyami hram to us.
2. Yo. Announcement no said they kwai no. Saa nso na efie n'anim nso. Won apakehye ni bi wo ho. What's wo be hia ho nso. Yepamocho nti mo ama park e the next house anim no. Mo nso mo mbomodin na mo yi mfi ho mayen. Why? Yepamocho yesra mo. Mo ama pa me hu say bi mo apie. Aha, nti se wa park wo de no nso wo the next house. Fia eto so no anim a. Na nso abomodin na wakọ reposition no ho e de amayen. Yedamase papa yedamase.
two. Show. Yo, Amanda She, a busianfo, a janom, a dofanom, Yamamina Quaba Bium. Emrenti, said and Shano, Ebekoni. Methodist Asafo, Ewa Effiduase ha, Wabeshe, Jumedina se Emremo, ye train, say what they yam papa about Ebabe home. Ye train won, but what the baby Ebeshas, in the answer, Brany, a beton Sadia Fre. Methodist Asafo, no what the young Ashe Jumedino Ase, Yadamasi Papa. So for Christ in tea. Yo, anɔpɛ yɛma yɛn nyinaa yɛ ho akwaaba. Yɛbɛsrɛ na ɛwɔ sɛ nka yɛde yɛ papa ɛba Wesley Cathedral. Ɛyɛ asɔredan kɛseɛ ne police station di nhwɛnimu no. Na abusua srɛ sɛ yɛbrɛ ne tie ne nti yɛmɛyɛ asɔre no ɛwɔ ha. Yɛbɛsrɛ ebia asɔre no na nka wɔ mma bi. Nanso aba bɛto wɔ ha deɛ a yɛn nyinaa yɛmfa anidie mma deɛ anidie sɛ no ɛberɛ yi yɛ asɔre ne berɛ nti nkɔmmɔ ahodoɔ no nyinaa sɛ yɛbɛdi a yɛbɛfiri apata yi ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛndisturb yɛn bia yɛbɔ mpaeɛ na bia wodi nkɔmmɔ foforɔ na ɛbɛma ɛsom no ayɛ biribi wɔ hɔ nti yɛbɛsrɛ yɛn nyinaa yɛmfa anidie na yɛnhwɛ yɛhu ne sɛ baabi a yɛgyina saa bere yi ɛyɛ nyame fie yɛmfa nidie a ɛtwa toɔ a ɛsɛ ɛma yɛ papa ɛno nti ɛna yɛwɔ ha nti yɛbɛsrɛ wonyɛ Methodist ni ayɛto nnwom a yɛbɛsrɛ sɛ yɛsɔre gyina hɔ ntum sɛ yɛasɔre a na wo so asɔre bi yɛbɔ mpaeɛ a ebi wɔ hɔ a yɛtena ase nti yɛka sɛ yɛntena ase ne yɛmmɔ mpaeɛ a ne yɛatena ase yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛmfa sitie ne akoma pa yɛn nyinaa yɛnka mom na yɛnyɛ som yi ɛnhyɛ Awurade anuonyam yɛhyɛ yɛsom yi ase wɔ Nyame Agya Ɔba Nyame Sonsom Kronkron din mu amen. Yɛbɛhyɛ ase berɛ a yɛto Christian asɔre dwom ɛyɛ edunan no can 14 MHB 50 Awurade nye me guanhwɛfo biribiara nkehiam Mohammed Dane funuma mu ogya mɔkɔ sutae ho yɛn nyinaa yɛbɛsɔre ɛberɛ yi He makes me come to love. In His grave, He leadeth me. The quiet waters by. Ozemekra bankwamu bio Ozemekra samba kwambio na
Yebeto ewiye no yie ni ado yebeka modo monkwa bre nyina na mezi nyame fie beye metena bia da nyina. Goodness and mercy all my life shall surely follow me, and in God's heart forevermore. My dwelling place shall be. Show mama yentena se. Many owusori ene nkwa Awurade na waka de ogyimidie no se owumpo a obenya nkwa na obi a ote ase na ogyimidie no enguda se yete ase a yete ase ma Awurade se yewu a yewu ma Awurade enti se yete ase o se yewu o yewo Awurade yenti na Kristo wuye na wote ase bio na obeye ate asefo na ewufo nyina. Ahohia mu boafo pa mete ne kese bi firi ahengua no so se hwɛ onyankopɔn tomadan wɔ nipa mu na wɔbɛpepa nisuo nyinaa afiri wɔn aniwa mu na wɔwuo ni hɔ bio awerɛhoɔ ne osu yɛ biara ni hɔ bio ɛfiri sɛ kane nneɛma no nyinaa atwam nsuro me ne ɔkannifoɔ ne okyidifoɔ ne deɛ ɔte ase no na mewui na hwɛ mete ase daadaa na mikura owuo ne asamado nsafoa brɛ na ɔba na brɛ na nya duru sɛ wufoɔ bɛte onyankopɔn ba ne ne na wɔn a ɔbɛte no ɛbɛtena ase. Amen. Adɔfo nom wɔ Awurade Yesu Kristo mu anuanom nananom ne mpanimfoɔ a yɛahyia wɔ ha yɛahyia mu ha ɛnɛ anɔpa yi sɛ yɛbɛtu ɛyɛ yɛn papa Owura Peter Adjei a dodoɔ na yɛfrɛ no ɛyɛ Akwamuhene ahyɛ otumfo Nyankopɔn nsa yɛde awerɛhoɔ na ahyia mu ha anɔpa yi ɛdeɛ nanso ɛsiane Onyankopɔn ɛba yɛn Awurade Yesu Kristo a owu ma yɛn na ɔsan sɔre firi awufoɔ mu nti yɛwɔ nkwa a ɛne awieɛ ho anidasoɔ. Yesu kaa sɛ ɛsiane sɛ mete ase nti mo nso mobɛtena ase. Amen. Yɛbɛto ato na yɛato Christian asɔre nnwom aduonu enum MHB 99 can 25 mmerɛ Jesus ne din di ayɛ dɛ wɔ gyidi ne aso mu a otu ne yaw yɛ ne yare aduro na wotu ne suro nyinaa. Adɔfo no ahobrɛase ɛkwan so yɛ nyina bɛsɔre. Jesus needs what is in your soul. Oh, to me, Yawadro, no, to destroy. Obosunsuma wa presu odwe akoma wa ha. It makes the wounded spirit would not Simpa mota motodo. on which I built myself and hiding place. Never built with dauntless thoughts of grace. Jesus mugwanhwefo menua. Jesus, my shepherd, brother, friend, my prophet, priest, and king. Mura monkwa na mawie ye. My life, my word, my end,
Brabeji mayeyi. the praise I Ebi ye no pray. kepem de meka ho do no me din kwahwe ate abayi. Na ma won sanku zin de no ohon mekra wo owo. Amen. Heaven I hold my love proclaim with demonstrating breath. And may the faithfuls in thy name refresh my soul in death. Yo, yada abusuafo bi ase. Abusua yɛbɛsrɛ asɔre fi ɛne yɛwɔ no. Na nka yɛkɔ asɔre dan kɛse no mu. Nanso ɛsiane biribi nti ne yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛwɔ ha. Yɛpɛ sɛ muhu sɛ asɔre fi ne yɛwɔ no yɛsrɛ movement biara nsizi ma yɛn. Mom yɛmfa deɛ ne di sɛ no mfa ma no. Yɛfa mo kyɛw. Yɛsrɛ mo paa ɛho hia yɛn. Nti mo a mo ne namba mo mpɛ baabi ntena ma yɛn. Yɛwie a mobɛtumi amuvu. Wopɛ sɛ wokɔ town koraa yɛwie a wobɛtumi akɔ aba. But for now deɛ yɛsrɛ movement biara nsizi ma yɛn. Yɛda mo ase. That's it. Usiafo uma yinsi trust na yɛmɔ mpaeɛ. Da Nyankopɔn wa yɛtwerɛ wa yɛmpa nhwe. Wo ne yɛ agyanom ne yɛ nanom tenae. Na wama yɛn nkwa foforɔ wɔ Kristo mu. Sɛ owuo si yɛn mu a, ma yɛadom na yɛnkɔso mfa yɛn ho nto ahoɔden ne wo tumi no so. Na yɛnsom wo sɛ ewura mu Awurade. Yɛahokyerɛ ne yɛahohia berɛ mu. Yɛbisa sɛ yɛn Nyankopɔn ɛwɔ he. Nanso wama yɛhunu sɛ wo nyansa nni anobuo. Na nea yɛnte aseɛ na yɛnhunu mu no, emu enhunu mu ɛda w'anim pefee. Wo na wukura owuo nsafoa na owuo ntumi nsɛe wɔn a wɔde wɔn ho ɛtwere wɔ. Nti ma yɛn wɔn kronkron fa hyɛ yɛn den na yɛhunu sɛ wɔde owuo ne biribiara ɛsɛ yɛasomdwe na mpo ɛma yɛn gyidie pa no so nkonim dada. Wammene owuo ɛwɔ nkonimdie mu. Owuo nkonimdie ɛwɔ he. Anɔpa yi yɛkɔ so de aseda ne ayɛyi ɛma wo din. Hyɛ wɔ ne onyam ɛwɔ yɛn nhyiamudie yi emu. Na yɛkɔ so to yɛn nsa ɛfrɛ wo. Anɔpa yi amammerɛ ne amanneɛ biara ɛkɔ so wɔ ha. Sɛ yɛde etu yɛn nua, yɛn ba, yɛn papa, yɛn wɔfa, yɛn kunu, Akwamuhene yɛ Owura Peter Adjei ɛkra ɛne nipadua hyɛ wɔn nsa yi. Ma ɛmfa anuonyam, ɛmfa fahodie, ɛmfa ɔgyeɛ. Awurade nam so ɛgye wo ba ɛto wɔ ahongyepa no emu. Na yɛn nso a yɛatwa ahyia ɛwɔ w'anim ha. Kae yɛn. Sampa, ɛberɛ bi bɛso a yɛn nso yɛbɛkɔ sɛ yia. Na abrabɔ bɛn na ɛwɔ sɛ yɛbɔ. Ma som yi nyɛ mfasodeɛ ɛma yɛn ɛne yɛn nua a yɛgya ne kwan yi nyinaa. Wɔ Nyame Agya Ɔba, Nyame Sonsom Kronkron din mu. Amen. Adɔfo nom, ɛberɛ yɛbɛsiesie yɛn ho na yɛtie ɛyɛ yɛn papa ho asɛm. Yɛbɛtie ɛyɛ ne biography na tribute by the widows. Sɛ yɛba yɛn ho sɛ akunafoɔ no yɛ mmienu. Nti akunafoɔ no yɛaka yɛn papa ho asɛm awie no, akunafoɔ no biara nso ɛde Owura Peter ho asɛm ɛbɛba na asɔre na ɛma na asɔre. Patro yɛn tie ne yie. Deɛ aka biara na wɔ krataa no mu. Ɛno nti ɛno de yɛbɛkenkan na yɛhu. Nnipa a mebɛbɔ wɔn din na de tribute no bɛba. After biography no, ɛyɛ widows ne mmienu, tribute by children and then tribute by the church. Ɛno nti yɛbɛto Christian asɔre nnwom ɔha ɛne du mmienu. Can 112 MHB 350 can 112 meze kuma ya washema Awurade na mefrɛ wo wadom ehumɔborɔ ka pii me Nyankopɔn hu me mmɔbɔ yɛto deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu ne awieɛ no ɛberɛ no nti.
for you be sorry, you be sorry, you be sorry. Nami flewo Wadome o mobrote pi binyat kubo mi bobo the trimmings are showing bodo. Mishimisa Shimo Bodo Afozia Yedra Shemdo Christ Nani Mie Bianye Moso Inya Kopo Ebi no unya pon me bon ni helma ma menyi adehyedom ketena ma bodo dwom da be ye de Nyankopon na ohu me mobo na dia obeka ye papa ho asem no na oben ha e ma ye And when redeemed from sin and death, we took the ransom. I dwell, my raptured soul, God has been merciful to me. Pastor mama ye ntena se Hallelujah. Bible say ye besie bia yemfa aseda emu nyankopon. Anu nti ebedi kan e de aseda ma utumfo nyankopon. Tie nyina hia ha se baakofo ma. Eye ekwo na abusua Mr. Peter Adjei yesa afre no Akwamuhene. Na busua ofiri mu nya bibi kakra yenim efa no ho. Ena yebewisa akire adofo ene agyamfo a omo ahia ha enyina. Eye Mr. Peter Adjei ene wada yenim broni se motionless ontumi nkasa na ontumi enye bibie. Ekwo na abusua yase efiri ahensan ebene asokore ha. Yede osun ene yaw ene awerɛhoɔ nyinaa kase nyame emfa ne nsie kosi sɛ yɛn nyinaa baako baako owuo de yabɛkɔkɔ ka ne ho na yɛkɔhyia onyankopɔn a ɔde yɛn ba asase wei so. Owura Peter Adjei yi a yɛka ne ho asɛm yi yɛwo no ɛwɔ afe apem hankron aduanan nsia osome a ne to so nsia ɛda na adi edunwɔtwe ɛwɔ asokɔre ahensan. Ne maame edin de maame ya aboakyewa na yɛn deɛ ne yɛfrɛ no maame ya tawia. Na ne papa nso edin de Opani Kwadwo Adjei na ofiri Ntungum so. Esan sɛ yɛwo no wɔ ahensan ti ɔtena ho kakra ɔne ne maame ene nananom ɛtena ahensan kuro no mu kakra ehye suku ase ene nneɛma ɛkɔ n'anum. Na ɛno akyi no ne wɔfa ne yɛfrɛ no ɔfa kyerɛ enso ɛkɔtena wɔ awaso ansa na akyire no okopie wɔ nkraman mu akɔhyɛ n'abrabɔ ase ɛwɔ Tiptoe Lane ɔstate anaasɛ ɔhyɛ n'adwuma se a n'adwuma a obieyɛ edin a ɔde too soɔ ɛne Pitako Company Limited. Na ɔyɛ obi a na n'ani bere adwuma yɛ yie paa. Ɛno nti ɔde si n'ani so sɛ
ɔbɛyere ne ho ayɛ adwumaden na ɔde abɔ ne bra ɛwɔ ateasefoɔ asase a wabɛpie so yi. Ne saa nti obie printing press na ɛno akyi no ɔyere ne ho ara firi ɔman yi mu ɛkɔ Botswana ɛsan kɔbie adwuma ɛwɔ hɔ so a ɔyere ne ho de nsiɛ ɛne ahoɔden ɛne nkoden nyinaa ɛyɛ saa adwuma no. Sɛ wohwɛ papa yi a na ɔmfa n'adwuma edi agorɔ na ɔyɛ obi a na ɔwɔ botaeɛ esi n'ani so ɛwɔ n'adwuma a na ɔyɛ mu. Ɛno nti ɛboa no ɛma ne tumi biebie nnwuma bebree ɛne nneɛma bebree a na ɛde sika ɛbrɛ no. Ɛno akyi no ɔsan de ɛdansie ɛbɛkaa n'adwuma ho a Broni sɛ rare estate developer na osi dan ɛtontɔn ɛma nkurɔfoɔ ɛwɔ nkran hɔ a. Na ɛno nso ɔyɛe ɛde n'ahoɔden ne nimdeɛ ne nyansa ɛne n'adwene nyinaa yɛyɛ a ɛboa no ɛwɔ abrabɔ mu yie papaapa. Ɛkoɔ na abusua ɛtiri yɛ yie ɛma nipa a ɔte sɛ yi ɛbɛfiri abusua no mu a ɔde nsiyɛ ahoɔden nkodene ɛne adwumaden nyinaa ɛbɔɔ ne bra. Sɛ yɛhwɛ a efie a yɛgyina mu yi ɛyɛ ne nsa so ɛna saa fie wɔ yi a ɛnɛ yɛ nyinaa yɛtim ɛwɔ ha yi ɔde bɛsi asokore ha ɛma ɛkoɔ na abusua ɛwɔ bere a na ne maame te aseɛ na ɔde hyɛɛ ne maame animuonyam sɛ ne maame ɛne abusua no nyinaa nyɛ dɛ ɛntena fie no. Ɛwɔ nna a yɛka ne ho asɛm a ɛtwa to yi deɛ ɛkoɔ na abusua ɛbɛtumi aka ɛde agya no kwan anaa yɛbɛtumi aka fa ne ho ne sɛ sɛdeɛ Paul kan no wɔ sɛ ɔkopa no mako mmirika no nso wawie tu. Deɛ aka ɛda n'anim ɛyɛ nkonim abotire a Onyankopɔn temifoɔ no ɛna a n'abrabɔ aba wie yi Onyankopɔn ɛde bɛma no ɛwɔ dwumadie biara a obɛdii wɔ asase wei soɔ. Ɛnɛ ɛkoɔ na abusua nyinaa ɛde aseda akoma pa ɛne onuadɔ ɛka kyerɛ Mr. Peter Adjei sɛ n'abrabɔ a ɔbɛbɔɔyɛ ɛwɔ ɛkoɔ na abusua mu no yɛni asɔ sɛdeɛ Nyame ani asɔ no no. Na mmerɛ biara a abusua no bɛhyia no yɛbɛbɔ ne din ne aka ne pa a ɔbɛyɛ wɔ asokore ne ne mantam ha. Nea abusua no ka nyinaa ne sɛ Nyame a ɔde ne fam abusua yi na onim sɛ ɛberɛ wei mu ɛna ɛsɛ sɛ ɔgye ne nkwa na ɔpɔn no firi asase wei soɔ no ɔmfa no nsie dwoodwoo na ankyɛ na sɛ yɛn nso ɔpɔn yi firi ɔfona asase yi so a yɛn na hyia ɛwɔ Abraham kɔ. Meda mo ase. Show. Na yɛto adwumaden no so mesrɛ nkaebɔ a mede twaa mu no mo a moapaake mo ahyɛn wɔ ofi a ɛdi so yi mommɔ mmɔden na monyi ma yɛwae ɛfi n'anim yɛpɛ sɛ yɛde tent no bi fɔ abusuafoɔ agyamfo pii ɛnam kwan so a wɔba yɛsrɛ mo yɛda mo ase. Tribute by the widow, Pastor Kuneni. Hallelujah. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Psalm 34, verse 18.
I met my loving husband in 1980, and we got married in 1981 when I had just finished my college education. Kwabena, as I affectionately called him, was a strong, wise man who had a great vision in life. He always provided, defended, and protected me and his children. He was my counselor. We lived together for over 40 years, and we were blessed with 4 children. Kwabena prioritized education and made sure all his children were educated. Kwabena was kind, generous, and romantic in his own way. He had his own way of saying, "I'm sorry," not in words, but in actions. He's so understanding that when I asked him to name my baby girl after me, he did so honorably. After naming the rest of the children after his family, he had his weakness, and I became his strength. For any time he returned from his adventures, he finds me waiting to receive him with open arms and with eyes full of love, with God by our side, with much wisdom, patience, and love. Kwabena and I live together. I'm honored to be called your wife. Kwabena was not perfect, but I know for sure he loved me. I cherish our memories of joy, laughter, friendship, and love. Oh, my only love, when again will we meet? I really miss you, Daddy. Rest in peace until we meet again. Your wife, yeah. For sure. Mo amaka no mo men ha ma me. Mo amaka bia emma no mo men ha emma me. Tribute by wife Madam Anna Ekwia Osua. Mose Uma Edikan. Tinsia Iyimu Miensa. Na Erade ka se me honhom na onipa mu nkosi da efiri se oye honam. Afe 2013 na mishia Nana Adjei. Mihu no oka kyerɛ me sɛ waware bebree Adjei nanso saa berɛ no de oni yere. Migye too mu sɛ me ne no bɛtena. Obehu m'abusuafoɔ bɛyɛɛ me ho adeɛ wɔ amammerɛ kwan so. Ɛnam ne mpanimdeɛ nti na mefrɛ no Nana. Ɛsiane sɛ na yɛfrɛ no Akwamuhene. Nana yɛ nipa papa yie paa. Ne nsɛm agu yie sɛ ɔma wade a ɔnwene ho mmienu mpo. Ɛnam ne suban pa ɛne ne mpaniyɛ nti manwene bɔne biara amfa ne ho da. Nea medi ne deɛ mɛhyɛ deɛ ammɔ me. Ɛberɛ biara Nana ne me bɛkasa biara otu me fo sɛ minya abotrɛ na ɔbɛboa me. Migye to mu nya abotrɛ maa no paa. Afe 2023 yare bɔɔ no na emu yɛ den yie. Mebɔ mpaeɛ paa berɛ biara na mesrɛ nkwa ma no ne ayaresa. Nana ankasa ne ɔsoro Nyankopɔn yɛ me dansefoɔ sɛ na medi ma no paa. 6 December 2024 mante asɛmpa koraa. Merɛ hu yie efiri sɛ
me honam fa mu die mahwɛ ade paa. Nana akos ne Zion da wase yie paa efiri sɛ bra akos nyinsɛn Zion kosi sɛ ɔwoo no woyɛ yɛ mmoa pii na dɔyɛ deɛ ɛboro so yie paa. Ɛbra a m'awofoɔ firi mu no na menim sɛ wo nko ara ne m'ani daa so. M'abusuafoɔ ne m'adɔfoɔ nyinaa deɛ wɔyɛ yɛ mmoa pii wɔ deɛ yɛbɛdie nyinaa ho. Ɛbra a wokɔ yi ɛyɛ me yɛ yie paa efiri sɛ mahwere ade kɛseɛ wɔ abrabɔ mu. Medɔ wo yie paa na m'ani sɔ deɛ wayɛ ama me ne m'abusuafoɔ ne m'adɔfoɔ nyinaa. Nyame mfa wo kra nsie yie. Menim sɛ dabi yɛbɛsɛ ahyia bio. Dɛmmere fɛdwie nana nante yie. Tribute by children. We gathered today to honor and celebrate the life of an irreplaceable lost. Our father, Peter Kwabna Buama Adjei A.K.A Akwamuhene. We affectionately called him Daddy. His warm, radiant smile and infectious, tender laughter brightened every room he entered, filling the air with joy and warmth. With a heart of gold, he selflessly provided for us, impacting invaluable life lessons along the way. His wisdom was a guiding light, illuminating the path to success and happiness. Daddy had a great sense of humor. He was a storyteller. He had a story and a joke about everything. His humor was contagious, making every moment special. We cherish the memories of our playful banter, especially when he lovingly scolded us for not listening. He dreamed of having a large family and worked tirelessly to provide for us. His unwavering dedication inspired us to pursue our passions and never give up on our dreams. His joy was to see his children grow and succeed. Daddy's generosity knew no bounds. He had a heart bigger than most, always willing to give. His kindness stretched far beyond our home. He embodied the phrase, heart of a lion. He began his entrepreneurial journey with a humble beginning. His great success, however, was in real estate, where he built a remarkable legacy, leaving an indelible mark on his community. As an avid traveler, Daddy explored numerous countries. His adventurous spirit and relentless determination defined him. He taught us to believe in possibilities. We are thankful to God for orchestrating destiny to have us call you Dad. We do not only carry your DNA, we exemplify your courage. Despite his illness, he was a warrior until his death, always striving to live life to the fullest. We watched him fight battles life brought his way and saw him win many victories. His hope and trust was in God. Daddy's legacy lives on through us. We thrive to emulate his kindness, generosity, and wisdom. His impact on our lives will never fade. As we move forward, we will continue to celebrate his life, his love, and his lessons. One of his most valuable lessons was the importance of perseverance and hard work. He did often say, the greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time you fall. These words of wisdom
continue to inspire us to this day. Rest well, Daye. You will forever be missed. Yummy and foul, your children. Borɔfo no yɛka borɔfo no nsɛmbɔ no sua yɛka atwi no ne nsɛmbɔ no so. Hallelujah. Bɛma Wesley Cathedral for the okay ɔmo nso asɛm aba. Na mete ɛne bi firi soro a ɛkaa sɛ nhyira ne awufo a wɔwɔ Awurade mu firi sesee kuro yi. Honhom no sɛ ane ɔbɛhome afiri wɔn berɛ mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi. Yohane adiyisɛm etiri 14 nkyekyɛmu 13. Saa asɛm yi a ɛwɔ Yohane adiyisɛm 14 nkyekyɛmu 13 ɛna kyekye yɛn werɛ. Efisɛ yɛnim sɛ yɛ papa yɛwofa yɛsɔre ba ɛyɛ na fam deɛ a saa bere yi deɛ ɔdi dɛ na wɔhome wɔ Awurade akuku. Yɛ papa Peter Adjei a nyinaa nim sɛ yɛfrɛ no Akwamuhene a ɔno nti na saa bere yɛhyia wɔ ha yi. Yɛbɔɔ n'asu esi ne pi ɛberɛ a ɔwie kane middle school form 4 a na yɛfrɛ no standard 7 ɛwɔ Effiduase Methodist ɛma ne bɛyɛɛ asɔre bɛmu a. Ɛno akyi ofiri Effiduase na mmerɛ bi akyi ɔsan baeɛ. Na kwantuom no ɔbaeɛ no ade a ɔyɛ ne sɛ ɔde organ kɛseɛ ɛbrɛ asɔre no. Ne da a ɔde organ no ɛma asɔre ama yɛada ne di no ɛna ɔkaa sɛ ne nnwuma ɛne n'akwantuo nti ɔbɛsrɛ sɛ nka yɛnyɛ ne distant member ɛwɔ asɔre no. Efisɛ ɔhu sɛ ɛnyɛ deɛ akwasiara biara bɛtumi ne yɛaso. Asɔre nso agye tom mu ɛyɛ ne saa ma no. N'asɛm a ɔkae ne sɛ ɔbɛkɔ so aboa Awurade adwuma na onim sɛ ɛba sɛ asɔre sɛ yɛkɔ akɔka Awurade asɛm yɛkɔ crusade. Saa bere no yɛnya no ɛno nti wɔn nso wɔde sika ne n'ahoɔden nyinaa ɛbɛboa ama wɔn a ɛkɔka Awurade asɛm no sɛ ɔnka ho mpo a ne mmoa ɛbɛka ho ama yɛde dwuma no. Na yɛ papa yi ɔne ɔdwontoni Cecil Francis Alexander a ɔtwerɛw Methodist book 157 ɛyɛ Christian asɔre nnwom 42 no. Ɔsɛ tete bere do na asomafo tee wɔ Galilee no wogyaa abusua efie ne adwuma ɛkɔkaa wɔn dɔ. Ɛnti wɔn ho sɛ asomafo no gyaa efie ne abusua nyinaa kɔkaa Awurade asɛm de a na saa deɛ wɔ nso wɔ ne tirim no deɛ wɔyɛ no sɛ wɔntumi nkɔ bi deɛ a ɛneɛ yɛasɔfo a saa berɛ no ɔmoda asɔre no nyinaa no mmerɛ bi a wɔbɛfa Effiduase biara deɛ ɔyɛ no sɛ ɔkae sɛ yɛasɔfo no ɔka Awurade asɛm ɔmoyɛ Awurade adwuma. Ɛde saa berɛ no ɔno so n'adagyeɛ ne n'adwuma ma no kwan deɛ a nea ɔmbɛdie deɛ mmerɛ bi a wɔba biara na ɔde nneɛma ɛkɔ yɛasɔfo fie ɛma mpo ne bi kɔso yɛ boa bishop ɛso. Ɛduruma bi na sɛ ɔno antumi amma a ɔsoma ne driver na ɔde nneɛma no aba ɛde abɛma yɛasɔfoɔ. Na yɛ papa nso
There the kind of pa say about for there. Now you're tinny ding, Nenka, or my ten and Gabriel, no, I'm a cry. What the summer? Emma, you're the ba. The titan so, and maybe over here, and I went in my crowd, the best man. There they are back, not just say, or you'll be an and some a go. Now, no, boy, they must come from so. Sabri, I say, ever paid him so I am from dear. Now, yeah, was a cathedral there. Thank you, him say, a sorry project I hear. Kaya pa rather a man at Tanasi. Thank you, and in every edumano near two a dana radinsa. Then so a radin on him near ye. No him says, I brain or say, or turn us after papa. Yaso for as one penny for. Any Wesley Cathedral man, the air can say, the back kaya papa, not doye, and a coma or woman or ma. Oh, Afibia, I be share over the boom. Awurade no amfa yɛ papa Peter Adjei Akwamuhene nsie yie ne kra nsie kɔsi sɛ yɛbɛhyia biom. Yɛ papa Peter Adjei Akwamuhene di fie kan kɔtwɛn yɛn kɔsi sɛ yɛbɛhyia biom. The year. Amen. We Yamentanye, Millicent Sam, Bashawaha. Bashaw for tribute in Ebra. Na Yantuaso. Tribute to my mentor by Millicent Sam. In heavenly love abiding, no change my heart shall fear, and safe is such confiding, for nothing changes here. The storm may roar without me, my heart I may low believe, but God is around me, and can I be dismayed? Today I stand here with a heavy heart, filled with both sorrow and gratitude, as I remember my dear friend, mentor, advisor, confidant, coach, father, and boss, Peter Kwabena Buama Adjei. You have been an incredible source of inspiration. One thing I can proudly say is your genuine love and appreciation of even little things. I can loudly hear you in my voice, in my ears. Millie, midawase, nyamin shraw, now count several times in a day. Your sickness was a painful reminder of how fragile life is. Yet, even in sickness, you continue to inspire me. The blessings, encouragement, and your infectious smile has always, as soon as I enter your room, either at the hospital or home, with appreciation. Thank you, and I'm so grateful. You are indeed a soldier, warrior, and a prophet. God bless you for everything. As I say goodbye to my dear friend, rest in peace. Thank you for the beautiful memories, the laughter, and the unwavering support. You will be missed forever, more than words can express. But your spirit will live in the hearts of those who love you. Psalm 116, verse 5. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Until we meet again, rest well, my dearest friend. Fare thee well. Thank you for the trust and honor given me. Adjei Peter Kwabena Buama Adjei, rest peacefully with your maker. Amen. We will continue by singing MHB 110. MHB 110. Jesus, lover of my soul, let me to thy bosom fly. Why the nearer waters roar while the tempest still is high. Hide me, oh my Savior, hide, till the storm of life is past. Save me into the heavenly guide. Oh,
receive my soul at last. After this, we will take the scripture readings. Tiye baking kan radia 7 na yesisi ye ho. Iwi ye two area ibitie yakin cancer. Jesus, you lover of my soul, let me to thy bosom fly, while the nearer waters roll, while the For the best ever sorry, Adjei A.K.A Guide me, O my Savior, till the storms of life be past. Save me to the heaven guide. Oh, receive my soul at last. The refuge of I now, and my helpless soul on thee. Leave me not alone, till support and comfort me. All my trust on thee is fixed, all my help from thee I bring. Cover my defenseless head with the shadows of thy wings. Plenteous grace with thee is found, grace to cover all my sins. The third stanza. Plenteous grace with thee is found, grace to cover all my sin. Let the healing streams abound, make and keep me pure with thee. Though of life the fountain of, freely let me take of bliss. Spring thou up within my heart, rise to all eternity. I'm sure Mama Yentanasi. Era wasi no pay koso jai yesumi shawsa stress fa hon konkran ho din bie adwene akoma mu na yate asɛm a wobɛkenkan yi ne nyamesɛm a wobɛka kyerɛ yi ase. Amen. adɔfo no ma nɔpɛ yɛnkenka asɛm no de di kan ne yɛhu no wɔ ɛnwom aduɔkron yɛkae nyiyimu dumienu no a ɛdi kan no nyinaa. Psalm 90 verse 1 through 12. Ɛnwom aduɔkron baako kɔsi dumienu. Awurade, wo na wayɛ yɛn dwankɔbea awo ntoatoasoɔ nyinaa mu. Wo deɛ wonya ngo mmepɔ na wonya nyii asase ne wiase adie no. Na ofiri tete akyirikyiri kɔsi daakye akyirikyiri yɛ Onyankopɔn. Woma ɔdasani dane mfuturo. Na wo se onipa mma monsan mmra. Mfinhyia apem yɛ w'ani so sɛ nnurada twaamu ne anadwo mu dasuo. Woma wɔsene kɔ sɛ susuan nsuo. Anɔpa ɛyɛ frɔmfrɔm na ɛfefɛ. Anwummere wotwa na ɛtwintwam. Na yɛsa w'abufuo emu. Na yɛahye w'abufuohyeɛ no ase. Wode yɛn amumuyɔ asi w'anim. Wode yɛn kokoam bɔne aba w'anim hann no mu. Na yɛnna nyinaa atwam kɔ w'abufuo mu.
yɛrehwere yɛn fie sɛ asomsɛm bi. Yɛn mfinhyia nna emu wɔ mfie 70 na sɛ ɛboro so a ɛna ɛduru 80. Na emu ahohoahoadeɛ yɛ ɔbrɛ ne ahuhudeɛ. Na etwamu ntɛm so na yɛtu kɔe. Hwan na ohunu wabufuo ano den a ɛyɛ ne w'ani brɛ sɛ wo ho suro teɛ? Ma yɛnhunu yɛn na kan sɛdeɛ teɛ na yɛnyɛ nyansa akoma. Awurade asɛm nie. Christ inti akenkan sɛm a ɛtɔ so mmienu no ɛwɔ Matthew asɛmpa anaa asɛmpa no sɛnea Matthew kyerɛɔeɛ no. Ebusiampa nchomo me yenkyina ya namonso. Yen sorry ngyina ho. Yesra mo pa woni die mu. Edamase. Asɛmpa no sɛnea Yohane ɛkyerɛɔeɛ no. Ti 19. Yi mo baako ɛkɔsi 6 na mede 27 no atwato. Asɛmpa no sɛnea Yohane ɛkyerɛɔeɛ no. Ti 19. Yi mo baako ɛkɔpem 6 ɛna 27. Momma mwakoma entu monyi Onyankopɔn ni na me nso monye me ni. Trabra pii wɔ m'agya fie. Sɛ nti saa menka nkyerɛ mo sɛ rekɔsiesie baabi mama mo. Na sɛ mekɔsiesie baabi mema mo a ɛbɛ bio na mabɛfa mo ɛde mo akɔ mesan si mmiɛnsa no so bio. Na sɛ mekɔ na mekɔsiesie baabi mema mo mɛba bio na mabɛfa mo akɔ me nkyɛn. Na deɛ mewɔ no mo nso mo aba hɔ. Ɛnan no na faako a merekɔ no monim kwan no. Thomas sei no sɛ Awurade yɛnim faako a worekɔ na ɛbɛyɛ dɛn na yɛtumi ehunu kwan no. Ɛnsia no Yesu sei no sɛ me ne kwan no nokware no ne kwan no obi mma Agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam me so. 27 no. Asomdwee na mede me ma mo. Asomdwee na mede gya mo. Masomdwee na mede me ma mo. Ɛnyɛ sɛdeɛ wiase de ma na me ma mo. Mmom momma mo akoma ntutu nso momma obu ntu. Amen. For your veterans, singing band for in the name na yenye affordable. Best singing band for so be the name. I want you to mo na. Si, hello. Santi. Si. Minye vyasi nieme ninawa Namoshe Yesua mashrade nina Mewo Yesua mewade nina
osombo senati minye viasi nye beninara Namoshe Yeswa mashrate nyina Miwo Yeswa Ewa nyina osombo senati Oh miwo Yeswa Miwo Yeswa Mewa nyina Oh Yeswe osombo senati Baby, I'll shop no a bear no. Now what's sorry? What's sorry? Osronia sase ya foni Yesu ono no kura adenye nemu adenye na shenensa mewo Yesu amewa adenye na Osronia sase ya foni Yesu ono no kura adenye nemu adenye na Chenensa me wo Yeswa me wadenyena me wo Yeswa me wo Yeswa me wadenyena awo Yeswe ayi Yeswe asomo senati me wo Yeswa oh me wo Yeswe, Osombo senati I don't nyame donema, onyame donema, oye wafiriwa. I don't nyame donema, onyame donema, oye wafiriwa. I will be rawa paba, Yehovah betrayed. I will be rawa paba. Divine trail, no terreno, soco tredo, denara. Oh yeah, denara, ibezinim, no nyame bakwa, oh trino, soco tredo, denara. Trino, Adetino, Trino, Sesomiewo, Denara, Trino, Adetino, Abe. Yɛbɛsrɛ na yɛabɔ mpae egu afɔre no so. Yɛda wase deɛ wonam ɔdom so de adom yɛn. Yɛbɔ mpae wɔ Yesu dim sɛ bɔtɔ no abɔsoɔ biara a sika efi mu ba Awurade hyɛ hɔ ma. Yɛtew sika yi ho de bɔ wo dwuma. Kɔ so di hene wɔ nhyiam deɛ ase wɔ Yesu dim mu. Amen. Can 169 na yetie Awurade asɛm. Can 169. Me Yehoho wɔ ha soro ne me fie asase yɛ awerɛho soro ne me fie osu ne awerɛho atwa me ho ahyia ɔsoro ne m'agya kurom soro ne me fie. Bacho ɛni image binom ɛyɛ kan nko a deɛ ɛhyɛ so no ɛyɛ mistake.
Mre hum ni awo. Onche na waze. Na wiye no mokodru fie. Soro ni mi fie. Yebeto ewiye no demunti mindi nkomo soro ni mi fie. Me chepenti denara soro ni mi fie. Murua na banifa na mejina ampa osoro ni meja kro soro ni mi fie. I'm sure my answer say, Yabompai. Ekoso dia ye ni aseda ema wano pai ye papa. Ai ekwankogye yi ase. Yɛda wase ongonkora ho ɔden ne wadom a wɔde adom yɛn mpo abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi anuonyam nyinaa ɛyɛ wo dea wode ɛberɛ biara wofa nea ɛto yɛn ne nea ɛsi so ɛkasa yɛ ho anɔpa yi megyae ɔkra adwene biara akoma bi a ɔwɔ ha ɛhyɛ wo nsa ɛsrɛ sɛ bɛkasa yɛ ho ma yɛnte wo ne ma yɛnhunu w'ani onyam ma yɛnhunu w'abasa ɛwɔ yɛ abrabɔ so na bɛkaakae yɛn bɛkyerɛkyerɛ yɛn bɛtenetene yɛn ne siesie yɛn fa w'asɛm yi so na yɛmfiri ha nkɔ sɛ nnipa a wɔasesa wɔ Nyame Agya Ɔba Nyame Sonsom Kronkron din mu amen hallelujah Christ nti adɔfo no yɛbɛsrɛ yɛaka dede no container no mu dede ne dɔɔso yɛbɛsrɛ mo paa anɔpa yi asɛm a me ne wo ɛka no sɛ Kristo ɔno ne yɛdaa nkwa anidasoɔ Christ our hope for eternity Christ our hope for eternity my first preamble a mede ma ne sɛ wonnye daa nkwa ntomu a asɛm yi nyɛ wo dea wowɔ ha ɛbɛgya yɛn but deɛ ɔwɔ biribi sɛ onipa wu a ɛnsan yɛ if you don't accept eternity this message is not for you but if you believe that after death there's another life then you have to prepare yourself for that life and that life is found only in Christ yɛka sɛ saa nkwa no ɛwɔ Kristo mu a Yesu Kristo mu nkutoo ne yɛnya saa nkwa no a ɛno ɛnenɛ anɔpa wie me ne wo ɛdi ho nkɔmmɔ adɔfo no mefa ɛyɛ readings mmienu yi deɛ Moses ɛtwerɛeɛ ɛwɔ ɛnwom nwoma no aduɔkron no mu no ɛma yɛhunu the brevity of life is very brief ɛyɛ ɛbrɛ kakraa bi wohwɛ nsɛm a na Moses ɛka ɔhwɛ adebɔ mfitiaseɛ sɛdeɛ onyame de nneɛma ɛtintim hɔ wieɛ no ɛna ɔkyerɛ onyame ne tumi sɛdeɛ teɛ owie na wɔde onyame tumi no ɛtoto onipa ɛdeɛ ho sɛ onipa koraa deɛ sɛ yɛnsɛ hwee yɛnyɛ obiara ɛfiri sɛ wɔde nipa ɛtoto ɛyɛ ewura anaa ɛserɛ ɛho anɔpa ɛserɛ ɛfifi ɛyɛ ɛfɛ nanso awia bɔ a na ɛserɛ waboto na sɛ yɛtwa koraa deɛ a ɛneɛ na onni nkwa bio hallelujah wɔde onipa nkwa ɛtoto ɛyɛ nsu a ɛtene ɛho esutene ɛho sɛ anaa susan ɛho ɛbrɛ a nsuo ɛtɔ ɛna susan ɛwɔ hɔ sɛ nsuo na ɛtɔ no ɛte a susan ɛni hɔ bio
ɛkyerɛ sɛ onipa nkwa efiri baabi ɛna ɛba. Our life, the life that we are enjoying today. Every one hip hop musician baako a yɛfrɛ no A.K.A ɔbɔ bi na A.K.A no ka asɛm bi wɔ mu sɛ even the life we have is borrowed. We cannot promise tomorrow. And we say, oh, you'll be our tea and you're going to pay a it is speaking to you, say, one quande crown and yawadia. What's now only Pacrona Yanni the Anniversary, I say, my Jimmy Qua. Now, one who say, Unipedriano has no life. This body can never yield life. Life has its source. And the source of life is where we must yearn to be. Baby enkwa ewura no baby enkwa wo no saa nipa ne nkyɛn saa otumfoɔ ne nkyɛn na wɔsɛ me ne wo mienu yɛ pere sɛ yɛhwehwɛ no hallelujah ɛno nti sɛ Moses ɛka sɛ onipa nkwa etia ɛno nti sɛ onipa nkwa etia yɛhwɛ ade ɛbra yɛbɛhu nipa na yɛbɛnyina mfie aduɔso mpo no ɔse na Yakobi na efredi oso kwadu ɔwɔtwe ne de ɛyɛ yadeɛ ɛne ɔhaw enkoa duru bere bia na nipa ɛpre na yɛ bra fe beduru bere bi na yɛ pɛsɛ owuo kura ɛbɛfa yɛn yɛ foro kaa baako na de yɛ baayɛ no ba obi sɛ wontumi mforo saa kaa na firi sɛ ɛwa ne kotodwe ɔma ne kotodwe so esika no mu a ɛbɛyere sɛ ne nan baako na aka no ɛbɛba bɛka ho gye sɛ yɛ so ne mu na ɛkyerɛ onipa yɛ mmerɛyɛ the fragility. We are so fragile. Yemre onipa yemre mponti na Job eka sɛ mi sɛ onipa enkwa etia wa bi na edua mpo de ɛwɔ nidasoɔ sɛ yɛtwa ne so a ɔbɛfefɛ minim onipa sɛbe ne nsa yi yɛtwa yare aka ne nsa yi na yɛtwa na ɔdanya ne yɛ no ensa no afifida wonan etwa wonan emfifida ɛka bi ɛba wo nipadua ne ho a ɛbɛtumi akɔrɛkte kora ɛnyɛ te sɛ deɛ na ɛteɛ no da biara da ɛkyerɛ wo nipa yɛ mmerɛyɛ a yɛyɛ ɛno ɛna Timothy Moses ɛtoa so ɛkyerɛ yɛ sɛ ɛnam wo nipa mmerɛyɛ nti ɛne Awurade wo na wobɔ adeɛ nyinaa na wobɔ yɛn na wonim ne a wɔsɛ yɛyɛ ɛwɔ asase yi so ɛno nti ma yɛnhunu yɛ nakan na Awurade ɛma yɛn nyansa akoma hallelujah ma yɛnhunu yɛ nakan ma yɛnhunu sɛ nti a yɛwɔ ha ma yɛnhunu abrabɔ a wɔsɛ yɛbɔ ma yɛnhunu nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ na yɛasetena yɛwɔ asase so yi anyɛ obreguo anyɛ ɔkwa ama yɛn na ɔma yɛhu sɛ owu akyi no nkwa bi ɛwɔ hɔ ɛno nti na Kristo ɛne n'asuafoɔ no edi nkra ɛwɔ Yohane asɛmpa no eti 19 no ɔse mommɔ makoma ntu na mamommɔ ho ɛfiri sɛ baabi a meekɔ no monim hɔ Yesu ma wɔn te aseɛ sɛ nkwa akyi no ana owu akyi no nkwa bi ɛwɔ hɔ owu akyi wɔ nkwa ɛno nti baabi a meekɔ no mo nso mobɛba hɔ bi ɛno nti monka makoma nto mo yam ɛno nti na meka kyerɛ mo sɛ tenabea bebree ɛwɔ m'agya fie ɛtɔ da ya ne anim sɛ yɛ tenabea pa bebree ɛwɔ m'agya fie nyɛ tenabea pa nko a ɛna ɔwɔ Onyankopɔn ahemman mu hɔ tenabea ɛɛya deɛ ɛɛden ɛfiri sɛ wiase no ɛne deɛ wɔ mu nyinaa Nyame na bɔɔyɛ ɛnu sɛ baabi wɔ hɔ a deɛ wɔama brabɔ papa ɔbɛbɛ kɔ spend eternity no a ɛnu so Nyame na bɔɔyɛ oh hallelujah ɛhɔ nso yɛ Nyame fie ni bia so tenabea bɛn ɛna me ne wo mmienu daakye yɛbɛnya woyɛ course bi world religions a you get to know say almost about 99% of all the religions ɛwɔ wiase believe in afterlife owu akyi nkwagyeɛ ɛwɔ hɔ me ne wo mmienu akamfoɔ yɛamammerɛ mu no yɛgye di sɛ asamado bi ɛwɔ hɔ yɛkɔgya yɛ papa kwan no mete nsɛm akɛse a ne nkurɔfoɔ ka kyerɛ papa no sɛ wokɔ yi ma asomdwoe mmra fie sɛ wokɔ yi ma papa mmra fie ma nimonyam mmra fie ma yiedie mmra fie ma bambɔ mmra fie oh hallelujah
Na yɛgye say obetumi ama n'aba. Oh, hello. Ya wɔ saa gyidie no. Na yɛnim sɛ ɛyɛ akwantuo ɛna ɔretu anaa. Sɛ yɛ akwantuo di a, and how prepared are you? We have people who are less than 78 years or more. Those who are below these years, were they prepared? Ya papa mpo no asiesie ne ho. Ana yɛnya yɛte yɛsiesie ho. Da bia de make can say, saa akwantuo yi ɛyɛ the undisappointed appointment. Obi antumi disappoint saa appointment we. Ɛbrɛ no so sɛ wobɛkɔ a ɛmfa wo ne deɛ woyɛ. Ɛyɛ obi a na ɔdidi. Na ɔkɔ fam a na ɔkɔɔyɛ. Obi a na ɔdrive ɛwɔ 37 traffic no mu hɔ nom a na midi car bi akyi. Yɛdi car mmienu akyi. Traffic yi asɔ green a obi ɛkɔ na car no si hɔ. Ɛna ɔmo ba bɛn pee ɛna obi si fam kɔhwɛɛyɛ. Na abranti a wotwi ka ne ne ti ato stia ne so sɛ ɛwawu. Oh, hallelujah. Enche na no na me ka abrantie bi a ofiri oboase eba kumase wakoye adwuma the whole week wo ye mesin ni onyare wapon adwuma na oba fie oba kumase obeduru kumase no onsi fom a osi fom enye yie sa abrantie na wu na oteka no enu tinye wani da wani gusu a na wungu enye yakoda na yewuo ebra no nya duru a owo bofo no nya duru won nkyɛn a de wuye bia you have to stop. Was a wujai na wudi n'akyi ɛkɔ ɛno nti kristo ɛne wɔn mu di nhyiam na wɔn ate aseɛ sɛ there's a reality called death. Owuo ɛwɔ hɔ. Owuo ɛyɛ real. Sometimes we don't talk about death except it has happened to us. Aba busuam abɛn yɛn yɛ papa yɛ maame yɛ nua bi ɛna ebi sɛ enti yɛ papa ɔkɔ ampa. Oh, hallelujah. Ye mame okwampa ye kunu enti ampa ye huni bio. We don't learn about death. And to watch na hin na wokɔ. And then you have life. You think that is all. But that is not all. That is not all. I don't know. But me nyini was of mu deɛ. But mahu bi obi a owu a osu mukofra suma si mame mukofra benti mame na me mpa ne kyɛw ma yɛ ne bɔne paa. Oh, hallelujah. Obi a ɔda hɔ na osu ɔbɔ mpa yɛ sɛ owuo no mpo ɛmɛfa no wayɛ bɔne na deɛ me hunu wɔ m'ani so no deɛ me hunu wɔ m'ani so no na osu ɛno nti sɛ baabi ni hɔ a anka saa nipa no wogye di sɛ obetu saa na mo no adɔfo no ɛyɛ dan a yɛbɛkɔ. Na there be asoma meka ne say death ends our legacy. Ye papa ho asem bebra ye kan ye no. Ye hu ne say oye obi a na woye timobro nipa. Wo yire ne ho ye adwuma. Ebia ne ambitions ye na ohwe wasase so kra watumi aye efa dodo na. Watumi abo nipa bebre. Ye ka se ye ma microphone so obi amedi ne ho adanse ye na ye nkɔ. Na so ebre so ye no owuo di full stop esi hɔ. Wantumi antoa so. Ebi kura no a promise o. Na so ba ye no promise no entumi anya dwuma. Oh, hallelujah. Ebi ono adi nkomo bi na wo twɛn mebre bi aso ansa na waba na ma conclude. Wo ba ontumi ene wonye. Enti de ye bia sɛ ye papa mu sɛ ne bɔne mu. Ɛyɛ dan yara me ne wo mienu ebre bi bɛba ye bɛkɔ. Na dan kwa no ye wani da so de. Oh, hallelujah. Ehin na ye kɔ no. Where are we spending the eternity? If we believe that there is eternity, ye jitum say, da nkwa bi na say, da brabo bi ewo ho. Ye free ni padua yi mu a. Say, na me de ye nim say ye dwi sa asase so ntomadan yi gu a, ye de ye wani da so say, ye won ntomadan foforo bi a, wanfa ansa ansie. Na enum ene ye betena da. Oh, hallelujah. Wherever you will spend eternity depends on your life on earth. I'm not a Christian. I don't want to follow Christian life. I don't want to be a Christian. I want to live a good life. Who determines the good life for you?
The wine said ye good man. Obia braba obi onim say ye papa. But there is a standard. There is a standard of life. Ebema wa gain eternity no. Anu na Kristo kan no. Wose many okwan no munim ba bia mekɔ no. De woni me no onim agya no. Na de woni me no onim ba bia mekɔ no. Thomas say yenim ho. Agya yenim ba bia wo kɔ no. Wose de onim me no onim ba bia mekɔ no. Efiri sɛ many okwan no no kura ene nkwa no. Obi nkɔ agya ne nkyɛn. Yesu wonam Kristo so. And then same brain and in a mu. And I know papa ba ku oba ye or see one ne kwan no. Oh, hello. One shey you be be ma kwan here. Every road leads to somewhere. One shey ya be di kwan bi achi. Obuwa ko duru ba bi a won pese obeduru. Na Kristo ono kwan no kura ene nkwa na. Ene na hwan ene Kristo no. The hope of eternity no Kristo no one hwan. Bible say said onyankopon do wiase nie say wode ne ba owo ne kro no ema yen say nia obegina die no na obeye na pede no onyera obenya da ankwa o say said onyankopon do wiase nie. So Christ is the love of God for humanity, the love of God. Enu ti de wodi Yesu achi no owo odo say wodi Yesu achi na wo tan obi a Oye kululu, open nipa hwe ase, twetwa nipa nantini. Da bia obi wa da meka kire nya yete ase ne se. Obusuafo, ye papa na da ho yi, se na wone no e wo manson bi a. Onko a obetwe manson no because oni ho no wayi ano. Se na wone ne ya aka, wa ya aka no abo utiri so, wo ye ho hwe a enye yi. Untimi extend ayaka no, onye me ne me nya aka. Untimi ne me ya aka, e wo no na wone ne ya aka. Ono na na wo tan no a enne otan no eni ho bio. Otan no eni ho bio.